nipa no ro twika wadwane yate asem de wom driver no wo hene emu nsam ya de bram ye firi hono mo ana ye kopiem e won kawe se bire ye kasere ho sem bia si e wo hono mo krachi bia wonya finsha donum mienu susen pa bon fe bia wo ne se kan nam so amoato anse do Benjamin kwaten be kwa ahoma so ne nchirimu ahodo wo de asom ye ye be kwa kopiem e wo enchia toye atifidom ababa beto dwa se forestry division e wo ho wama ko prehin ama sabre ya yekasai galamsefo bia wamo eheta no kwaye nimuo no ya sizio excavators kumasi dwa kesie mu kejete Dubai ye be ko ho na sebre kasai de ensuo yira fa wonom so to so ahodo be se duasan de kwa aduanan de wonoma woton nyina enam so asai afofro bebreka ho yatena sie ya boaboa no ya yede ehwomo vitamin kanodie no wadwaso nya binom ebeboa pa eye aduane akasa nti ne etufo se wo makwada aduane afa bi ka ho esiesie nkwada ye eye kamo vitamin kanono cafe bi anim so ya no choco banana na strawberry na wo penya na benya bi egwom we calcium omega 3 6 na 9 nyine bi wom enti akwada ne nom no esiesie akwada no makwada no ye smart yankasa enti wawo na wo makwada aduane afa vitamin kaka ho ensanye na baby beda tontotota no de obenya bi ewo ho oba ga na mfie duro no ne akire ne ye nte won asembo ni biada enti wo pa no dia yagya tumu a mesra o mane nya vitamin perfect series ngoma no wadwaman so ngoma ahudro wei enya ngoma su aso na gya tum ya na akade stamp aboso KG1 kosi class 6 sanso na JHS1 kosi JHS3 ngoma ahudro ni nyina wono de bia badwaman so unya bi de ma abofra ne kenkan ni ti bobel enso we bia obegina ni mu no okere na wodi nkunim ma ni gye mapa eba fie ne senti na abekwa aso ye hono mo almost set mock exams midterm exams sanso na terminal examination ahodo nyina wo kwa wonsa beka bi oda beso abofra na hwe ansa na ne nso hwe breakfast aduru kuma se putoja wono ben station hono makra dan so my first stop obehunu perfect series books mo mpanifo wo hono mo na homa hodo mo didi dwumanie 0243299938 ana 0540755465 also for abane da achebehye wonsa na wo mo ho ban emfama ya yesoma wiei eye mienu medin mame ajuwa nyantatando menin abrewaba kofichu mesi afeka siebo no emu ensam eni Asem Beba Dabi na asem no enya ba ne santi ye bopenham na yakopiem e won kawe na sebre ka sai de akoya rehosem osun ene abenedie e won kawe ene ne mountain so ni nyina ne se krachi bia wanya mfinhia no aduonu mienu ne dia yensa kaye eye Princeford enkroma na babeto dwa se krachi bia wono omususu se wo gentete ana odisuani Toase Senior High School watwese kan wode awo krachi nam so ema sebre ka sai de onka tiasefo hu bio na yensa ntwani Benjamin kwaten asemi ba ye wadi akira sebre obuto ahomaso ye kone nchen na nyesi airport nam so ama krachi ya to na nanom wonsi aduo no wode mu nchirimu amaye Benjamin otie nka awiai somuai Minia medawase said wadi ka chirimu no dara anatie se opie mu wo eye nka bo anadube no ngotwe eni nyane yese eye emrantie bi di abom ewo eye commercial bank be bia ho no station be bia pragia kudran enti mika 10th no yetimi ekopie mu ho no emrantie nu na akodi nsensem na eye entokwa mu di siani no ba akodi nyame eye na dom ono de Dr. Futimi Gnan so etimi eje ne kwa ompempa ma no na ba ko ka ho a ye friend eye Princeford enkoma ono na ono de waye nyame dia tatia betime ya confirm te ebra na dube no hotwe ekobo no nkono de na watimi agye mu ewo eye Enkawe hospital na nyina ne se to bepie mu wo eye Enkawe ene Toase mantem hanu a minua eye eniema boys nyimbi atimi afomu eye group sa na ewo opimu a ene na obetie yesi group we oba ko fase kan omu di ahini
na sabe de wo fi mu ntunu oh ya yi sema engofo kan na se oni nya katakata obura fia na wa masikan so a o di tabidinti mentri vanity to get copy say ye ne political no ehwie na omuma e details ni na ansa na die wom bia no ye de atotuga na ebra yititi mu na ne ye say abranti no kra no na owo de bra bi na de odi ka na ehwehwa ni timu no o te say ye twa na danfo ni timu no o kan group no na je say o so ono so rate for Asem it's challenge say ono ba no kuta time entino na je say akoye munyani o eni say o pizza na we no de eye ka won ko ho a e moja de eni o to bi mu pa akofre say de moja etu abran for ye say o ba bi afragia ejina no a na ka de ehye ni na no na adane moja ni nyina ne say issue no esiye ye no a mu say boy no ya won se ka oda ho no no emranti a mu ho ni na no etimi ejane ya obi antimi anko no ho say okwa akoboa no because na aye ehu temu a obi so say obi nim ba bia obi so be fi be ba enti first service ni bi ene duru ho no mu a oye ehu ma da ro ma otam o mu gu frage mo de call eye encarry hospital doctor fo no ejina ba ko so ba ko de watime enyankwa ena ba ko eye the one 22 years friend no Pensford enkroma no ono de watimi aye nyame de na ye ni ebinum twin komo na ye se wonse mu kan se enema eko esu ewukrum anu eye enkawe ene ne to ase ne de wo se empanimfu a wo ka bia ewo mu no etimi eba mu ye se ya ebeye ka enema na eko so enema ko tikan enema ko tuo enema ko fawe no eto ebetimi atwa abranti asabre wodi no maka wuro ya eye apolitico ayehwe no ibetimi vanity and tiga political nyina ne se ono so eye obi a ono so attitude group a ogira awo school mu eye 20 senior high a ono no ye se obuse mu atete fo no a se wa ha wo mu school mu ono sa edi nkan no e boda o mama na ko ye dey no stay na di oya no oye etino o mama no suspension a je se school no ye o mefa so mo yina se ongo traffic because e poso what the bus warning is Jumadia or Baby Dino. Tembia, Titasam Gua, Tembia, Titasam Gua. I'm a video big grab up on Tin and Saya, Omuko in the Kun and Sayano. A year, what you Saka. That's our grantee, it didn't walk with Timbia, not any year ago. And you know, that grandparent, I was right to and long such writing. I had 20 senior high school. What you mean, in a dear or Tiffy. Yeah, this is after the Abrante, a year Pensford, a year and Cromano, who did not say a year after the community watch, as I believe the host and Omodino Apapi, after a year after no Evishimo. You better from Biano, you better my chief for Aso Ati. Your family no, your family no answer Biano, and no Sambrino, you better your chief for Aso Ati. Yo, Ben, any. Ye beda wase na ye de wasi hanom se ne waka no bre sem no ye beba won chen na de aba akire bia no wo de asom yen yen sentweni Benjamin Kwaten ana ye te ne nkankire mu ahodro odusuanu a ono toase senior high school urgentete abeto dwase won nam ne nsaso ama krache Princeford nkroma ato na nanom won sie do no emu amanebo na ode besum yen na ye kwakopie mu ewo enkrabunima ntemu March ne dana etwoso enson ne bom mamane se emaya mienu Davida Asante 10th ena Lillian Akoli kebi atwi afa wonmo so emasabre ya yakasai de maya no wonom afrim emaya ya yeken womo eyekane adesuafo ana wowo achimota na ebetro dwa se achimota all students association na wonom edi dwuma bi ewo sukuu mu ho ya na womakobie ya womo de omani kura kire mu University of Professional Studies Accra ya wonom ekwa na wabra womo course bonfire celebration ni wie yomo ka se womo ko UPSC no obi enhu de ba ye na ka no fefra achimota highway ne so obetwi fa emaya mienu iso emagonom efrimu asemi beto dwade na nkrofo kan se o hyenkani a wodi se nya
nyamrasam no wa free wadwane obi kura se wo sheda no wadwane ye obi kura se o car no na wo mia break na enye ye nti no okoye emu nsam ne koye bebre nanso sabre ya kasa yi abusuafo edema emaya mienu wo makasa ede atu edwa se eye no kure sade ba yese no omunya hu ne ye wodi se nyamrasam no omunya hu no sabre ya kasa yi die wo matumi ache no ama sisi aposifo abamu a nhwemu mapa wasemi hu no ekoso baya ba ko free mu ne anti alesafo a yane ne anti yedi nkomo wa kyerɛkyerɛ mu sade asɛm ne si ye wo hyenkani a wokun wonom no sa aposifo akyerɛ no emu ensam eni Infansa na Jubai 10th na case ni si ba isi na ye ko police for the friend na ye ko ye no and also na ke nipa na ka wo dwane but police for no onu masam ne say onu chinsi no and on kwachin ba ye ko hospital ndi ati say nipa no na ope police station be di ne ho akosi say de be ya area boys ni ntimi nye ne bone nti on ko fa nipa no ye san ba no so oni ahodi nti o de na ko hospital nti enwene na on first say de ne ho nti on wasan e de na ko akotum na Davida wonu ankasa ne se wani mpo akasa we yape and a headmaster Emma at Chimata Senior High School, Ebenezer Aqua Enso and Yakasasi. The school coming in, yes, but we also have to be very careful on our roads because these are young children who came to the school to enjoy themselves and going home just for somebody somewhere without looking to knock them down. The unfortunate incident is that once you knock them down, stop and make sure that something can be done, but you just run away. You know, and it's not good at all. So as a country, we have to look at our road safety mechanisms. I was your headmaster Emma at Chimota Senior High School, or Ebenezer Aquane and Yati. Ye twansem ne so na oba asante mantam yimu a edwaba ko agi din pa eye kejetia Dubai na eno na ba beto dwa se emprempren kokopie mu odwa ni mu a akoye osun ani aweho ene nam so adwadifo ni bi kase edwa na esi honom no akoye bibi ti sesa mampo mario a eho de efe pa se hyen ufrechi na oba o kama na emom uwura dwane mu a na adani sun ani aweho wonom kire se enrada omunim ba bi ensu ofiri ba ye ensu ayira fadwa na omodwene ho kwan bia so a wonte ase na mprempren ye kasa ide sotoso ahodo ba se aduasa ede kwa aduanan de wo madwa ton de a wo ton wo so no mu nyina ensu no ase no ye no akofa ka twitwiri de pa abeto won so otek 102.9 oba ye Facebook page hono ma videos ahodo ni nyina e wo hono ma obenya bia hwe na enioma akonkan de ama wo na opanyini Steven wono okodwani mo na kasa de ma wo no mo dodo na afa na jaku ye no opanyin bo nkomo na o kire se de abayi eye mpanimfo bia wo de edwana no enioma ahodo bia wono mo anya ni yie ne nam so akofa saa de we de aba na wo bepie mo edwani mu a o haw pa wo mo efesie no chen wo twen hunwi mumye ntie nkomo bia ajaku woni yense ntweni sa akode Samuel eboye omose maame no edeka oye papa odeka na watua bi na akabi enti se obi de woka na otua bi na okabi a se o light na nkaye se bi a wotwe free na yim ba we management no wo weather e wodwom ha asa wo de light baker ade beti a wo beba no ne abe we de wo store gate no ne a we de wo store gate na wo bia enyeye enti we na maame ne de ka papa ne de ka wo se akotua bi na kabi ene ahomachin no mienu anaju no mienu ena weda ni omoso weda ni ne mrambe wedi gate no se de be ya anopai obadwuma ontimi mebie ndi weda ni ne weda no ena epaja na eja to so nim na assistor no so ba kwa to aso so ase ena edwom ha fire service for no wo ayi bia o maboboboba omotimi bie na nsuo no asrede nti omo bie ye no na nsuo no spread ye source more than 30 emunoma asese nsuo na sei ni nyina na irohosam ewom no first gata na nso awodwom ha no mu asizi first no na fire service one na wo ha no mo do mo fidie no aburo mama ye esi fire service one ni ha ti omo muro mo maye nti gata na mo asizi nti nsuo na
anka ese tene kono na ewura gata se no mo me fadro be no na ekono enya kwan na tadwanum na asan wura source no nu na o source no so mo ye no e da flat ntin no tene a no anze wura stone na ese no no na manzo no ta ha ase amanfo no no sa enu ntina ye ne bre mmele bi se ye pese ye toaba na ya anka se ye jodifo no ye yi mpanyifo na anka se mbi sise a mpanyifo na sole akon amaye eno na fofi anto ata mpanyifo bi sole o ma amaye kwan amaye anto aba no nti I 11 sale member committee for na omo yi omo ho se omo na local government akufu ado France eji omo tum no mo ye gya mo mpanyifo no omo di hwamo eno nti na ye de tum mpanyifo no se sa management na e wo form ho ene sa 11 sale member committee ye no omo tena gya yi mu se gwadufo mpanyifo a enyeye esenzo mu ni ade pa bia e de bo eno na 2024 ajodifo ma no ne mema ye bo no 1 pp penso 1 pp for mpanyifo ampa ho asema mu nti ma ajodifo sori to aba e ma ndi isi aban nti ye fa kwanya we so e dia to ye wura John Dramani Mahama nim ye manasi regional minister Frank Amakwahene so na si regional chairman Nana Kwesi so say management na wa ha no ye mpe wo mo nti na ye nto aba ama MPP ye to aba ma nti se ye wura Mahama ba ye kaisa na yiri ba dwom ha wo ye kambe o mudum kanea na yiri hye ye bo se ni kunu weni a obegina ni tumi so apa mo management na free ho nti emre na du o meyi san kofo ni furo no ma ye nkofo kokoro foforo na nka ye adwadifo de so ngombe ma ye nkofo foforo anko mo ma ye kwan ne enso ya nka se ye nyi nkofo odwayi mu a yenso ye ni di wo mo ho a o mbetimi ahwe dwayi so ama ye nso ye ho atoye nti anopai yensam eno no eni etie ye eye jaku kejetia Dubai dwakese ni mo no ne kasa edema wonom na nkomo we woni ensentweni sa akode Samuel ane boye na ye kwakopiem ewo atoye atifi mantemu arahusem ofi ho eba ene se womu a womaye omadwene se ye fom agudie ensuo nsase wonfamra kwan so nanso wo betu no wakwa sheta no anwea forest no emu ewo atoye do ena sabre womu etu na ebeto dwase match da etoso ankunu no operation scatter bi ekoso ya we enchi forest district no ene forestry commission ne kabo muo ene tepo bi a womu enyaye ene womu ebowura kwa yenim wakwa na se womu mutu fam agudie wabo wo ho pa se ne wa be se ye ma ye ntu no wom no obesie ni eka ho ebi ama forestry fo yo no mafamudie ama sabre ya ye kase excavators be du bulldozers ahodro ne niam bi a de ye gala ni nyina womu echichichichi no womu kire se womu no mutu galamsi no se de no ma pa akode pa ne niam agu wo no ne be ye den de ama womu nipa kakra no womu kwaso mkwakoye operation no enti sank womba chi bi de na eno akwakoye nsem bebre nanso excavators ne ho akade bebrenu a wamode se kwaye no de omtumi achichichi bia wamo ekire se wo bepie mu ewo enchi ene ne ntwa so de a kwaye bebre da ho nkrofo bowuram ema wamo etufo magudie wo sensase wo sensuo ne ho akoka obekọ ne aboabo ya hokuratuatu ase kan kurakurani ama wo ye se wo kwa akwache na wanhwe yie no ade okra de afiri wo nsam enti aka wo bie ma nkrofo hyeda nkọ se wo kwa akwache wo mo ana empo wo kwa pama wo mo de afiri kwaye nim ene ka ho bi ma tip of bia ba ye na wo twa wie ye de forestry mpanyimfo wo enchi ho ekeka wo mo masabre wo bowura mu ekohu se nkrofo hye kwaye nim masabre ya ye ka se de won mai ne se susuro wo mo boabo wo mo ho do betumi aye excavator sidu bulldozers ahodo ni nyina da sabre ya ye ka se won mache ya won madane asem no ede ama aposifa won ewato ye tifido ya wo mo boama asemi ihwemu bia ese ne fata bo ho watumi aye ewom awie yegina we so na nsem ahodo boabo no de bram se kase ni nyina da ya de asisamfo ofa John na ntwibosia kolabo na bedi akire na kwadwo apia enoba afia aboajewa kwame geni mboaten sanso ena papilo no kroya bebo ye chido mansam no ya de brawo iman cinema ni mozi wonu nyina da ma Facebook no so bebia wo biada wo so nya bihwe ya somfonom ne ye mienum din mami adwoa nyanta tando menin abrewaba kofi chumesi yentwa ye homra na samba de dwumadi entwa so
Apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, to malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quada in Fidu Yunka. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jodian Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Band combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, may say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover into a batter pian kotobi maneba. And that's a way, dear, so could be crabbe to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what table one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa Plus mixer. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo. And Quada in Fidu Yunka. Our pharmacist in her bar shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. And Mapobudra Mapa. FDIG a Jodian Cratway. Order 4. Mami misa wasembio da ben na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odensity e obrabo osa cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrey may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramie nchen ma ye nhwema ka cry a day kwa day bampo brano ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hune ntem ye timi asra no by grace medical center ewo kumase breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie,
oti Quantum pon mo Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O teka Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adanu mubuhura. Aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no. Eno na wede. Ohweso edididi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrane ho hwibio pata ya sɛde na ade akyɛ na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asɛm a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense the cancer ayi ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne krese ko mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie o mo ka se duma na mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra wodu obia bekɔ na wodi baba betena se se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen kwame ate sai yankopon adumeja wo ye Togo ni mpacho an wo free Togo Krobea so ifra agbanyeve ote teka yija mpacho an o papa fie mpacho an hobi na uyi asase ma awurai ma wode ni container siye mpacho an wa na abobo container ne ma na mpacho Dabi ayi ono ani sika mpacho an confirm ya na deny oni obey awo mpacho an yawo oni ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada se enkwada ne nyawma mpacho an nti ubeye DNA mpacho an efri ho no a wo ka aye no wa man kwada no sikada edi be say ni mfanse ekwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa free mu amokoye na yie wo Togo obo one osesa besia e ma mo de koy mpacho boy bosi watua bi mpacho ani akasai metua 2000 enti ya ampasa aka 45 million mpacho ani okay confirm ya na deny the make nyina no is on record enti dwene hu yi ansa no akasa ana deny say urei kari sika free kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo ho ne nkyeremu ho o ma uska enti ye ai so o ma uska e ma de ko han dan sa confirm ya na deny say sa dan no a ko han ye no tamu anso na o je advance say to free ho okay afei confirm ya na deny say urei ordinary dwuma free kumase de bre won kran say ye pacho de dwuma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny say ni momo sika 8 million e wo ho e wo adwuma ni mu pacho ho ni ebetimi akyerem obetumi akyerem na sika wo ho ampa okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so to air condition e de be board dan ni mu oto mattress to mu onini mienu kan bo mu ye edam mu nkonwa set a wode ni 15 million eso so mawo okay owo ni fresh screen ni decoder microwave mattress washing machine ni showcase ni stuffing chair AC cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers and an Techno Spark phone confirm ya na deny ni nyina wo ho pacho okay before say obeda adwoso a wo kokosia no na wonyem na woboa o si nemu ehye woboa de no de mu nemu o hye sija so woboa
de na emu wo hye sija so oboa se kire se wonyem wo boa wa musa o se mu o hye mi do nya mi kama mama ne hu no bo musa me hye e na saa akwala na wo ka no kora ono to ne nsansia ne saa mbaba no ono kwa ne nsani bi ono kwa hu na wo hu no te wo no ono anka so onim se de wo ka sama wo ka no no kura bi enim na to wo ka no ile atiefo ni adofo awie yi ye be ma ye ho aha ena wie yi ye ma ye ho ye hiehyia ye ma ye ho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena wie yi ya san hie bio ena de ye ba besom ne ye de adesua ne ade kire dwumadie no ena ye ba besom dwumadie aye die yi da biara da ye ka de kire adofo atiefo ne ade hye se ye desua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no ntina wie yi ye ba besua de no adofo ne ade hye nsan kai se ye be kire ye ho nso ade na nei dwumadie ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a o hwehwe Otek 102.9 FM a dwumadie ni stream live Otek 102.9 FM se wo seche na se wo huna wadama eya subscribe ana se like page no eno beboa o madabiara da se ehia se yi a wo behunu se yewuram na watumi ajoine na yehunu de ekọ ene de ba awie ye wo Be Love Radio fo uko Spain abuchiman ni mu a Be Love fo wo ho ono mo aba dem dwumadie ni twagu ewo Be Love oba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Brady Radio ene ye wo Sahara Radio awie wonum nyina nso wo UK man ni mu onum abade mu abiebiem ye adwumadie ni nso twagu ye wo Kings Radio ene ni TV e wo Paris France abuchman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sahara Radio
ɛno nso wɔ UK hɔ a ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America bruchman mu ɛna wie wɔn mu nyinaa bɔ ade mu abiebiem yɛ adwumadie no etwagu medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wie yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛmaka nananie ɛna wie yi Krobea Jata mene mapamfo yɛbɛma yɛn ho yɛhyiahyia yɛda mo ase sɛ mo join nso ɛna wie yi ɔwa de akya me akaba ya ɛgya akra umpom te say nyankopon adom ho yɛ pa na nso so adom kro na me nso me ho den yɛ da nyankopon ɛna yɛ dwoada sa bosom mi ensen de to so du sa wo hwɛ obenem bosom yɛ contempa o contem che sa akra nkɛyɛ because wo hwɛ sɛne yɛ wura mu ya na yɛ 10th yeah ɛkyerɛ sɛ month no contentam nyankopon de ne nso asa adom yɛ na yɛhyia yi yɛba besua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ yeah over the weekends nso na nneɛma wɔ mu yɔ ɛne awadegyeɛ nom ne deɛ keka ka ho sɛ memene dɛ ne yɛkɔyɛ ɛno maame pɔ papa maame yɛkɔyɛ na yie papa nyankopɔn kyekyerɛw ne abusuafoɔ nyinaa werɛ mo a mobɛboa nso nyankopɔn hyira mo mayɛ adeɛ ɛdɔm kyerɛ dɔ sɛ baake bɛ ɔno nso ne maame ne n'abusua nyinaa bae ɛna abaayɛ na ɔno nso yɛyɛ ne story ne wɔ ha ya papa ne so ni mu ya ɔse mɛhwɛ na ma mo ne ma no bɛma na dwane ya ɔne abrewa bi ɔno nso bae ɔno nso so ɔne yɛbɔ ni dwatere nyinaa o yɛbɔ ni ɛno na no meme da no kama so why kama ze obi a wagya asu no ne simu gyira ne nso aba kama sɛ wi ase hɛ atiye sɛ bi ni hɔ a ɔho sɛnea wobɛfɔn ayɛ no yɔnko bi ne kan wɔ sɛ nipa bi ahoɔfɛ ne hia ma asiesie nokorɛ wotumi siesie no nko ade a wɔbɛyɛ ɛyɛ ama nipa bi ahoɔfɛ ne hia ma asiesie na wonya deɛ wode bɛsiesie no no a ɛbɛyɛ sɛ ayi no mimi sɛ meyɛ yie paa me ho yɛ bɛyɛ fɛ no ɛno ne asɛm no biribiaa bɛyɛ fae ɛgya kwa me na ho te sɛ ɛnɛ adwada ɔde ne nso adom yɛ ɛnɛ nso yɛasan ahyia bio ɛnɛ nso ɛnsɛm wɔ hɔ enti ɛnɛ wia yi arɔfo ne adehyeɛ ɛnsɛm no ɛwɔ hɔ no yɛbɔ wura mu but big on the table ɛnɛ yɛwɔ awuraba bi ɔno nso ne kunu ɛwɔ yɛnim ha awura yi ne bɛɛma a ɔne ne ware yɛ gyae mfie dunum nie maame no kyerɛ sɛ ɔte aware ase no ogyaeɛ no ɔbaa ne kɔware awareɛ no agu bɛɛma ne nso akɔware foforɔ na ɔkyerɛ sɛ ɔte awareɛ no ase no ɔmo gye asase bɛɛma no atɔn fa ma aka fa a wɔhyehyɛ na wate sɛ ɔse ɔde ɛdan no bi bɛma ne yere foforɔ no a ɔkɔware no enti waba sɛ ne kyɛfa ɛwɔ mu no bɛɛma ne mfama no big one on the table awia yi yɛbɛhwɛ afei ababaawa no a ɔno nso ɔtɔn nkrandokono na bɛɛma no wɔ fufuo ɛwɔ askwa no na bɛɛma no sɛbesɛbe yɛto nsa frɛ no wɔ afidie yi so deɛ ɛte yɛ ne sɛ ɔkɔgyina ne twɔba sɛbe ɛne Asem Beba Dabi before deɛ ɔte bi ma yɛhwian ɛwɔ ne twɔba hɔ keka nsɛm ani ɛde faa yɛ ho nei obi atukura kyenefo obi nim deɛ onim deɛ ka kyerɛ ne sɛ ɛmfiri saa da no ɛnkosi benada na so ɔmaa yɛ a asantemaa mu tena bɛfono no ɔmpɛ sɛ ɔbɛtu afiri asantemaa mu ɛnti sɛ si yɛ yɛ amena wɔka sɛ yi fufuwɔfoɔ ɔno nso aba abɛduru Otek FM ha awia yi yɛbɛhwɛ saa asɛm no last year ɛne ɛdii saa nkɔmmɔ wei papa wei ɛbaa yɛnim ha ɔbaa yɛnim no na ne haw nyinaa ne sɛ ɔno a ne busuani ɛna ti ne fie na sɛne adeɛ no ayɔ no wɔhia owura no ɛwɔ ne fie hɔ bio kyerɛ sɛ nneɔma a ɔde ne nam mu no sɛbesɛbe ɔno ankasa no wanya
hernia ɛwɔ ne ho wo te ne dan mu free no ɔbaa no obesu kyerɛ wo sɛ krache sɛne adeɛ no ayɔ ndeɛ boa wɔ fa wate na manhwɛ yɛ wua na mewuo ɛdɛn ma mo atena ma no opanyin no atena mu fie sɛ 23 years 23 years what trade fie ha ya 23 years nie sɛ nka wo de kɔ akɔhan bia enka enye sika ketwa entudi amam kakra na mfa nkɔ ye me hernia operation owura nsa dabi minika preba kra de boawo ɔno nso na si fie no ɛna ɔsɛ ne me mpene to mpene no anti ɔpanyini tu na memfa fie ne ma han na memfa nkɔ ye me hernia operation kyerɛ sɛ ma nhwɛ ya ewua na mewuo enkɔmɔ ne kɔ so ye ne krache ne kasae ɛma ye ni di nkɔmɔ koduru baabi ma wɔkyerɛ sɛ ɔno fie no obetu kura ntem sabe onim Asem Beba Dabi sɛ ne edi adwuma and ɔmpɛ nasɛm kura bɛba ya ha ti ɔmpa asɛm ti obetu obi nso sɔ papa yi mu kyerɛ sɛ dabi ɔpanyini ɛbɛma yare de ɛya entimi a me so mu mɛne ententem ɛmoa bae ɛma ɔpanyini de kɔ asante bɛkwai dia na do aba ha ne bodi ansa ye fro say Ibrahim dia Ibrahim sisala oya sisala ni na obi a oya sisala ni na osan ade sisala ana nam so oya sisala ni ntina me papa de fato Ibrahim fato na ye den na onya Ibrahim sisala na wonde fato na ode sisala me chonity na se nya fato nyonko ne sisala fato nko e na sisala nko enti wo ye den ye frɛ wo sisala sisala ni your guy name dia na do aba ha na wie dia de me ba ha no se ona wadi bi e ka e kyerɛ no ti se menia no ya na ma se fie no e na me di fie no ma no na me go kurasi a hibidie te me ba ya na me se o mboa me se mi ntimi hibidie ni bio ai na ha me ba na o so won ntimi mboa me na me se na ntimi mboa me dia ende me du ba komra so pa info krom ha na me di no ba ya te me di no ba ya no na ma besa me na me se de wo mu se me na won pesa obebo me dan so what dey no won tuaka na me de no ba ya na ma frɛ no o se nte me num sa te o disika no kra ma me a o de bebo an me de bebo na mo se na o disika no egu no potom a edi no call hospital o mo mboa me on timi ye no ehwe na ono na mo besa se o timfim o ti dan mu how many years say 23 years na o ti 23 years o ntimi mboa na oni anso yare a o ntimi mboa and they on trade data o de be free ho na o ma 15 days na 15 days ni dura na o twene ni ama no free ho na musafra me bae na amanfo na eboa no amusa na doctor ni na wa sande bakwai no nsa ye de nsa aboa na mumma misika me de ko ho me ba panyi ona enyina ba ha mu di sika no 5 million sensem e de ko ho na ono so doctor ni so wan ji sika mo register no be ji 6 million na me ba no ba ka 1 million ka ho na ya 6 million no tue na o se yanko nimpa no dos wonimu ti yakona e bosomia yembra na me happen sorry since awu mpa tem no so ya na yakoya no onu so aye te me ba no manum ensa ena mpala kra no enkomo no ebesinne ma anya ho ni first na man timi didi se dia ndia tise manya nya dia mitimi didi won se me ba ha na mu hu ni me honam ni enne tek no nyina obi ahumi anu ni je se mi e be ma me wafa de bila crowd me ka o hu me wa se o wafa se de we be ma te se mi tumrika emra se de me ya kotisa bi mu na mo sa asa je no ami se nya me mo mutimi embursa de be ya obi atisa no mo ba na mo je no
na mo yɛ sɛ deɛ sɛ me ba no a ɔde me ba ha koraa no ɔfiri hɔnom no metumi boa sika no me handan no mede maa no sɛ ɔda wɔ akra fire servants good ɔmo faa no ɔfiri hɔ koraa na bɛtɔ aba no asa kɔɛ sɛ ɔkɔ bosome na ni meyɛ sɛ sɛ yɛgu kyiri a ɔbɛba good bia ɔmo ba aba bɛtumi aboa no na wɔn nso yɛde yɛ adwuma kakrakra ndidi enti sese yɛ yɛ a yɛka sɛi operation no wakɔ yɛ awie ma yɛ awie enti sese no saa deɛ no nyinaa firi hɔ ama wanya wo ho enti ba wo ba ha paa no ɛyɛ deɛ nti wo sɛ wobɛyɛ dɛn me sida na me bɛ sida wobɛseda wode aseda ba good obi yɛ deɛ wopɛ a ɛsɛ wo sida na wohu sɛ deɛ woyɛ ama no ɔne gye ho good na mede baa ɛbɔne nim nti sɛsi a wobɛseda yɛ yɛate yɛn nso yɛasɔ wo seda ne mu barka yɛasɔ wo seda ne mu wayɛ adeɛ kyerɛ sɛ nyɛ nnipa nyinaa na wobɛboa no a ɔkɔ a ɔbɛseda wo wate aseɛ obi wɔ hɔ a ɔboa no a ɔkɔ a ɔnseda wo da waboa no wahu sɛ wanya n'ahotɔ ɔne wo ne hwee yɛ bio nanso sɛ woboa wo bi na nnipa ne kɔ na ɔtumi ba bɛseda wo a kyerɛ sɛ adwen papa wɔ nnipa de tirim nti woama yɛhunu yɛn nso berɛ a yɛbrɛ wɔ wo ho no ɛso mfa soɔ nyame sɛ adeɛ yɛ baebɔ ami sɛdeɛ modwo afam sɛ mobɛgye me nkwa no nyame nso agye sɛ mewu kora nyɛ hɔnom na ɛsɛ akum ungu nso bosom du no ana meyɛ apresi no nso manom palada wow still sisi ahoɔden naba sisi nsa no na mɛnum biem anaa woda so twa dabi nsa deɛ ma yi afiri hɔ na first na wotwa deɛ na ɛsɛ ɛte saa no na yɛ wo ya yɛ me ya obi tumi kyerɛ sɛ topa yɛ red and yellow fa gu petes mu menum a tumi dwo ɛna bibituro no nso bi wɔ hɔ a fa gum na ɛnyɛ ɛfiri a na wɔnom a ti ne ma ɛma wo bo wonom bo na wɔyɛ kramani o ɔda so yɛ sɛ saa berɛ no mekyɛ sɛ saa berɛ sɛ de so wɔ so agyae saa berɛ a wɔnom apatasi no nyinaa na wɔyɛ kramani sɛ na meka no sɛ no yadeɛ nti ɛmmoa na wɔnya nti na anda ne sɛ wɔwe nsa na nyɛ sɛ deɛ ɔpɛ no ɛso na wɔwe nsa nti wɔwe ne nsa ɛnso so yadeɛ nti okay enti ɛneɛ just a minute ɔwɔ yɛnso yɛbɛda sesei ɔbɛseda yɛ ɔbɛseda yɛnso yɛbɛda no ase sɛ wɔno so baɛ wɔde aseda aba nnipa bebree na ɛba nso so nnipa kakraa bi ɛna ɛba papa yi baa hakramoni a sɛbesɛbe ɔwe nsa na nyɛ ne pɛ no nanso wɔnya mmoa wɔnua koraa wɔda ne dɛm ɔnoa ne dɛm no ɛmmoa no wɔsɛ wɔnua ne we nsa nti nya adeɛ a wɔde sika no bɛma wɔde sika no ma no wɔakɔnom nsa ɛne ne nkɔa yaresa bia wɔne kɔtui ato wɔ ne ɛnyɛ no nso deɛ a ɛndeɛ budin ɛna ɔboafoɔ bi a ɔboa yɛ yi nti wo a wo nso woboa yɛ no yɛda ase sɛ wo nso so wofaa so a woboa yɛ papa yi deɛ ɔbaeɛ wɔde ne nua a wɔtu no afiri fie mu na ɛbaeɛ ɛwi aseɛ no na wasan abɛnya obi a waboa no sika mu ama ne de akɔsa ne yadeɛ no ɔde akɔyɛ operation ɔde akɔyɛ operation no nti yɛda nyankopɔn ase onua a wobɔ ayɛ so ɛna doctor nso so yɛ mu wasante bɛkwae so yɛ yɛn so yɛda ase ha akra deɛ mɛka ne ɛgya kwa me just a minute nana ɔyɛ adeɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ɔn sɛ nkɔtafo du no yesu sɛ ɔmo yare wie no baako pɛ ne kɔɔ sɛ awurade meda wase wo na ɔsɛ anansa na mo nam du na nkono aka no wɛn nti wɔyɛ adeɛ sɛ wakae sɛ asɛm bɛbɛ dabifoɔ na boa no ma sɛ bi asɛm korɔ ɔde baeɛ no ama no so ɔmonyɛ na yaresa nti ɔnyɛ sɛ bɛka sɛ nyame nhyira no sɛ ɔno so wakae sɛ saa deɛ na nka ɔka no sara ma me anka bɛyɛ medew ɛsɛ aseda no kɔ kan sesada na nka sesadafoɔ nyinaa ate bi obi pa obi so wɔ ohia mmoa ɛha no nso de aba okay ɛneɛ seda no a wobɛseda yɛn no seda sesalafoɔ nso ka ho wɔ mu tie bɔ mpayɛ ma ho nti seda wɔ mo nso ka ho ka ne wɔ sesale to nga kwa fenne atana bone rinka ko nti nga kura obo me basi alanta balanta bizeni awule a sanduba kwa doctor omayira bankamu nkene mu wa omawole belin ti wa belin le doctor nya ko ya
minemi nchase bomo nenya to nse ba amu apresi nya kako ba palamati yowe anyona ti minemi duosi meno o mo ha ka den kan wachwala akopore ateng balik bateng wising mano bateng wising yang mano o mo ma ko bolo ware ngonkene ngisi di mati keno ko powo ka bahal lantanyane nde ko nkanensa fi dona ako abolo aya hamilona sesalu ni izin aya hamilona Otech 102.9 FM. Masa sesala dia wonte. Na no kwa hata yare no jaja mtere. Data yare no no timi didi. Ba se timi didi me bwa. We no down. Okay, enti openyu sesala. Ko dia oye ye masa how ne bae no. Enkoye bio ate. Na ball ho ban. Se wanyini ensa no odin emmoawo nti mentwa bio ware yo mate na hwe wadidie mu ye wate yo eni nyame nko amen baraka okay atiefo we ye just flash owura Ibrahim sisala ofiri askoma mpon ena odena semba ye nim ha se ye ya ye ka sei onya na hotanya na hoden ena ono nso eba na ode etiefo eni adofo nyina nso aseda ediaba but a very quick one mesre mo na mahye a very urgent mo nhye ne nso emfama me enioma bi ayira ya ye hwehwe mesre mo enne bosumi da etosudu ya eye nne papa oye police officer ni de George Mbayinke na Central Police Station enu opanyini owo no kire se oko duty e was Stanbic Bank Edum branch ofiri ho no oba menhia hospital oba bedru ya no enu ohunu se ne small black bag tuntum bi ya enioma bi hyehyem no onu timoto so oba bedru enu ohunu se sa bag no ohunu bio wa hwehwe bag ya hwehwa ohuru baabi a bag no afa na sa bag ya ye ka ho asemi ne nioma ehu hia no pa na hyehyem de di kan eye police ID card oye police ni ya wako duty e was Stanbic Bank Edum branch oba menhia hospital oba bedru no ohunu se sa bag no enioma tuntum ni hyehyem bag tuntum no enioma ni hyehyem no ohu police ID card e hye sa bag mu ne Ghana card ehyem ena ne komfo anoche hospital card ehyem ne menhia hospital card ehyem ena sika bia emu edu ne no nso hye white envelope mu eno nso ehyem bi se ye ka sei papa posi enhu enti mesrew wa efira dum eba na bia wohunu bag tuntum bi ya sa bag na nioma amabobo suei ehyehyem no mesrew ada American 10th so fabra utek FM ha na police ni ne ho akwa ahonyeyem edin a woso eye George Mbayinke no ye edin a eye surname enti de mebon nko me spell de amamo surname no eye MBANYINKEH ena George eka ho ene good ID card ne so fabra uteke fimfia ana wo de fako post station bia bewo mu ana gene number ankasa na fresh a number yi baabi a wo bia no obeba no aba abeje nya sa asem kese na ato papa police number ne ye 0539 328805 0539 328805 sa obo papa police e ma ni hunu ne nioma ya ma boboso ne bag tuntum no a Yaw Asante soronko e de mawo aba de achi ame agra o ka ewura be bra wanim me kai nanim monye ne ye ma no no ntena sie kai nanim ubo din se fra say establumbe abodin de o fani agro aya de aboni be eye mate Esther
ene wo ba utwa bi ana me de yamin kana kura utwa bi pa ene utwa bi utwa bi de mi kunu mam bosiafo na nyere enye me wudi eso am nyere entenam so Esther adenti na wo ba mpani ni mu ne na wakwa akutwa bi adenti so abosiafo saa na ban me bae me kae no saa na me bae se mi kunu no saa na ore yem no ana sa na wo ba mpani ni mu die enti na ma akutwa bi na no sa wo ba wa ntwa bi dabi enti adenti na ene de wo ba akutwa oh yankopon dawol mandim saa na me yem pacho enti yankopon na wa akutwa bi Esther brother yankopon na ka kire o se kutwa bi Yes, bla. Na why na ka kire o se kutwa bi pacho yes opa ho acho mempa mcho me se why na ka kire o se kutwa bi ade na bae no waka kire me se me kutwa bi ade na ka kire o se kutwa bi sa ade na eba mani de na eba de sen de na bae what me ka kire me se esa kutwa bi why na eba minim oye be ma na so oba minim se oye oba o ye be ma de ade na ba dia de eba mani so no me boa ade na ba wani so bla de eba mani me so no awonye be ma wono so oye oba enti de de eba ye na no na eba ye obeka se gu asum o se kochobi o se kotwa enti u kotwa asai me try 5 what did he man did ade chia be pemisa bere me yan didi enu akotwa bi ma chobi na unim so obewu me pese ewu na me nam kwana so no o pese owu mpa twa adan mi kunintra o na me mewu wa asase Yesu na wu kunintra na se wu a ono no obe yibie gu sama ne so papa oh wakan pa wakan okay enti wu ku be menti mewu me huni se ana me yema cheme hu be mana me hu se o gina o sisi amene ni gina o sisi na anu me hu no asuka Krobea mu o te se me yem sheme me ko twae me ka kira obi se one moment sana manum was sister aren't no benumsa I'm so maminsa me suye me kanina ne me suye no man insano me no me ndie baby am die no baby am ko die no me pana sanso me dani wa nafie ma nafie o da he me da bontemo ele me da ye okoda adwuma mu ho ne kwanya no dabi anye ne kwano wo bi dan na chi ho na me ko da ye okoda ele obi da ye chi ensa na no abunenti wantumi anko fie e na o da obi da chi da ye e ma de chene na me ayon boy mi ko ne sister dan me sa ko bom ne sister bu se ai there are somewhere odi yem na eni won was the sister Esther me she fanisa me fanisa o obia me fanisa me bala obe gina bontim we a odi na di na chi ba ha ne se wonu nanim no akwala nti mitimi nkasa nkyira akwala ne se bia na si akwala we mitimi nka nkyira ne se ko mimi de minum nsa pa nsa de manum pa Esther ayo yombo Esther enti enra say na onum ye ma wo boy ai me enra onum say me fa 8 onum 8 ene bo sram ya wantumi anko fi bebia na oda hono na nko bi be fa wo ho obi kura wo yi misika ne me phone na me phone na no me de ba no obi ayi ko wo yi me ka chere ni ba kura se ade ba chi no
metima ni so no na wa famfo ayere abram wo kan say ai wonu de onimi o na mi kunu nti ndo adechia a obere ore me phone baba no me yo me kun de sa na obeyem yo me kun de sa Esther eye broken heart no wanya ayon boy ama broken heart ana me mfa aha me busa wo abrogo hat minti na ntakura ne ma kasa ma bodam ma nume nsana ma adwene yin adwuma to no ma na mo adwene ye adwuma sana na oba ha na wono mo bi so no adwene ye adwuma ha sa na no me ba na me nume nsa enso sa no adwene ye adwuma ma adwene ye adwuma ene nti ene oba ya awa no bi wadwene ye adwuma na ye ma adwene ye adwuma bla de meka bia emfa wahunu saa me wahunu saa me busi afoyi na anim se anyi me kunu ntia ka emma na saa Esther unim se wu ku ho mewu me majatum mewu wajatum so obewu opese wu me pacha me peso momo jimutum se me Bismarck olmai gore ai mo munyina mia na mitete nkwala na sisia no na se wu a hwan na betete nkwala minim o minim udi be machi aku ho Esther what me dimi nua edimi bla yirmu yina na me hunu san wo mbume be ama yo what me nchen wo mbume na sa na se uku ho Esther mami wu na uja na wunya be ma foforo dabi ozo ono obetete me ndum yin be bia oso be dey wotete me otete we jano na fa be ma foforo wo mpene onza mpene be ma wote wo mpene ne mpene china na sesi okaso apene nso a obeja insa ai me ko nka me donya me do me papa o wuye abolimbe senka wonnom nsa ne bi me busa bia ni ho ni nsa no mo na ne ye dai na wo wonu ana mam no nsa no me ma no nsa na me ho ha me nti wonu no na mam no nsa Esther dia wa ye ya wuti hwe uhunu hu say ye me aye mam mompa the picture na no Friday no na momfa ene momfa ntoto ho mane hu ye pesa wo shaw ho na anu fiada na oba ha say fiada na oba ha no ene de wa ye hu wa ye aye ma wo nga anu akura nka me manu maduro nka me bewu anu ka wo ko no maduro me ka manu maduro nka mawu na ye de no anom adia eba en se me ko be ma na fio be bia wo na me ka chana se ayombo de o ye bi aye o betu me wu na me ko de fio o ma black for me nsa na di matam se me ba FM so no ma jimi ana me ninya nsa na arentina me de me kunu awo fufu a me no be gina FM so o man kasa mi su ye su de me fa no kwa me kan de me su pa na blind se wo be bu mo dem ampa na ode wo bom tiru ode de ai abubo na bom tiru eni wo se wo Esther na ode ayombo ko sa FM we mi donya me ku ampa serru o kan yi minne kasaye pa na me yo nti me ko mi kunu na me se anya wo ayombo ya be ma we want me am say te wo be ma we ya anu me dahwa no ko wo ko baby
to ko eno waka kyerɛ me sɛ wanga kyerɛ me sɛ wɔkɔ bɛɛ me yɛ din na me sɛ ayon boy me container wɔ no me pagya container me de ba fie me de ba no me sɛ ɔbaba be sɛ me sɛ Esther say ana sɛ wa ma be sɛ me be besine atie for o de first start to so momra me hwɛ de next akɔyɛ ne ho me de ma no me nsa ba wanom nsa pa ba manu mensa unim sɛ unim nsa nso nom dabi ene wo so wanom sɛ 5 cedi after 5 cedi na ayo say o nya member mpo unim sɛ unim nsa nom dabi 5 cedis ensa cedi num ena ayo say ya odi tu enti wa de wa ye wo hu yi Esther eye nyi sa anga mewu nye nsa na anka obewu enti nsa no na amwa nya nkwa na nsa ya aduro anu ame kwada obi dem mu ene ese dipa no ye wo ho adwuma ni sister dem nim kwada Esther oda so pa young boy dabi on pa young boy me pen pa na de kwaya odem fa so no mpenu bi enti ene ese o mpenu bi wa de na manhu na wo konom nsa de mi hu na mi no nsa ne se blabi wo siam wa skokrum na obusa me se wo Esther wo da o ya yombo say anu de in fact shim man ko chobia enye yi mi chobi wie na me burdai ti ompesa obeti bibia enti na wa borada eye atie for Esther ba yanim ha na anu fiada no Friday no e no ba ha Esther ba Friday no momfa photo ne nto so no ono anhwe bi momfa Esther photo ne nto so na anu fiada na Esther ba ha ode ne mpena iron boy a wone na wo mienu ene baaye we no mo twade wakata nani muntwade wa bie nani momani mie nani ode fa ne to so na wa de otwa yi photographer ode ntini enta ma untwa photo no Esther ne da so Friday no we aha no moy mapopa deep one pa ene de wabo mapuru bra mabru me bla nyina mo hwemo ankara kotuva na nyina no omuni misi mabu omo hwe wonkra omo hwe na akra omo nyina hu so wabo mabu pa na omo nso hu so wabo ye aye bla mambo anka nye wa mo anka nye wabo idi ye aye iron boy was to say mo fa iron boy into so ma manfo hu no say wa mu bi akopai estate because Esther de na ba ti wa me akobo no me na na bi ye frɛ no abrewa oledi ye me ma me afi Asante wa oye me second mother ma me no o United Kingdom ote ejoso se wa kura ese afi Asante wa wo Ghana afi Asante wa oba Krobea Asante me mo akwa aba mo ha enra na odi me ofa ase no no ba ko birthday me ntumi ama fa che me abi anam ne nam no na wachiri me na oledi ono okan oledi gongo sama mi bo ama be bobra be di ne ba nche pa wo Kumasi Krodua mu no ho di o me bo oledi din bia no maka amasem na makai me dabi se ne na nampetu be ka no Asem Beba Dabi show yi so o si nipa bia wote ho akai wo dabi o si se wo ye de yanka wanimu ante oledi ne kasa fa ito so iron boy na manfu iron boy tiefo amo wa fidie ne so mo amo internet ne YouTube ne Facebook ne so iron boy nie sa papa we nti ena oba we ye ne nchanchan mame MC Akofi
yɛde nkyɛnkyɛn papa yi a ɔte hɔ yi enti ɛna maame Esther sɛ sɛ wasi owuo kɔ aso ɔbɛnom nsa wu ɔte hɔ yi wɔne krakye wɔ yi awo mamu mmienu Esther yɛ frafrani Iron Boy nso yɛ frafrani frafrafoɔ mmienu na abɛsi ɔmo ho ɛwɔ asantemaa mu deɛ Iron Boy ɛde yɛ Esther ɛna Esther de Iron Boy baa ha ɛnura yɛsi Iron Boy mu obi de boa kɔpaa Esther ti ɛwɔ saa asɛm wɔ yi ho egu sa Iron Boy na ɔno nso akyerɛ yi mu frafrani abaya ne ho fɛ paa yɛ asɛnka wɔ nyabotre gyaa ne ho na wayi saa broken heart na akye no na ɛma ne nom apɛtɛhyɛ no ato nkyɛn a Esther obi anka nkyerɛ sɛ ɔho ɔfɛ da ɔmo kada na ɛne ade nti na wosɛ wo ho Esther bla unsa wosɛ wo ho minim onim na obi a wonim no ɛna woyɛ Esther adai Esther no mensana me mo bla we ha na mo ho yere aw muni se ya ne me kra no enti me ko ne muni se o ti me me an wada insanti o no akoto nsama no manu no se atoninga se mai di ono akoto bi ma na ɔde adaadaa ɔdaadaa wo sɛsɛe ɔdaadaa me sɛ me no na bɛkɔ na ne bɛkɔ nso ne nyinaa ɛnyɛ no nkosi hwee o asuko Krobea sika deɛ da bia wɔka wɔno a wɔte hɔ yi wɔtumi ka wɔsɛ Esther atoninga woyɛ adeɛ paa sika sam deɛ wonim paa na wo mebosiafoɔ no mutumi ka sɛ waa na yɛ osi Esther ɔhu photo na ɛda so no ɛyɛ hwan a mia atoninga na na anu fiada na ɔbaa yɛ nini o unsa no deɛ na ɔmɔe so ɔhu ho fɛ me ho fɛ paa ne deɛ baa ne sɛ deɛ baa ne sɛ anu na nsane na ne bla ne yɛ saa no ɛyɛ me ya me deɛ me ba ne nyina me bore me deɛ me ba ne nyina me nkasa me mambo ma po ɛyɛ hwan ɛyɛ wunti ɛnyɛ wunti a me ntimi ntɔ chance packet miɛnsa ankɔ siw fie ama wo sɛ wo gyina hɔ no wo timi ntɔ packet baako mia me yɛ ɔbaa no na metɔ packet abɛsiw fie o ɛma wo sɛ ɛsɛ anayɛ bi obusiafoɔ nyinaa ɔmotumi di matam obusiafoɔ nyinaa me gyina hɔ me kasa ne busiafoɔ koraa ɔmo bɛka so ɔmotumi di watam deɛ a sɛ ne ɔmo korɔ ɔmo mpene so sɛ ɔne Iron Boy wale na ɛne ade nti na woku ho because of saa man wei saa na bla deɛ bɛba na aba yi nti kuwa na abɛku ho menku ho ate ɛnsa no gyae nom wate Nyankopɔn yɛ madoma adom na wo mani so adom ne mmoa wo wate na gyae wate deɛ ɔbɛkasa gu asom no ka kyerɛ ne sɛ ma ne mma biem na wonnom biem hwan na bɛkasa gu asom wote voice no Nyankopɔn na Esther Nyankopɔn na bɛkasa gu asom na wobɛka kyerɛ me sɛ megya nsa a ɛne ɛsisi a no Nyankopɔn de abɛhyɛ me mu ɔse ɔkasa gu mitrim sisi ɔse me ba Krobea me wura magye wo so ka kyerɛ me ba Esther sɛ onyae nsane nom nti menene bɛyɛ adwen paa ɛne waka o ɔde afa me mu aka Esther me deɛ meyɛ m'adwen dadadada me firi asokwa ɛkɔ Pentecost ansa na mekɔ ayi kura no wɔnu a wɔnim paa sɛ mekɔ asɔre paa wɔnu ntire na megya asɔre kɔ bɛma ya nti wɔnu a na megya asɔre kɔ me ba deɛ wɔtɔ so yi me na mede no kɔ ayi asafo market asɔre bi so
ye bom dua nye me a nye me Yankopon na dam so a ka wono nka mewu 6 months no mewu akwala we wa gogo me nante sa na mewu akwala we wo ko jina baby kura ka no obi ka tiro se ayon boy uyire Yankopon na shiropa na uyire pa se na oyen Esther Tobo yenka one ayon boy emum na montana Dabi okay meba mesan ba so menka sabiem meba mesan ba so adofo enebe yiro enede Esther se oba no wa ribiabu ena ode aba ono ma petese 5 cities o hwe na onim nsanom na nka petese 5 cities de yerebo abusuakuo bi ena oni abusuakuo bi ya adwen se omo kwa petese nom ho challenge na wei na abusuakuo na ono kwa challenge no esma ne nkwala se monkoda monkobusa sa abusuakuo na omso omo ne be ko challenge ne se oma ye ready dane so a ye mra memu abusua bia bi o ti wei na oma be hie kuo no mpanyimfo omba omunsu nya line no omsu ke ne omo pase ni de ne momiemu omo nwibi ni ehwe oma hoden no omko fa apetesi grawa no omde besisi ho omma kwa aba no eno omde apetesi sha ase so omde serve nkofi kofi atwitwa grawa bedu womanum ni nyina na we na se abusu yakuo no no kopre match no ne hene ka se na we dia misremu busa o muna ye ne mo be ko match na o se hwe ye kura de ye nkwala nketenkete ye mu nketenkete ngo fra nko challenge no mi mo obi adi o ti mo obi anyema ne ho good obade a chi ame akra okay Esther akra me kai no kai na nimpa ana me fa the Friday photo ne nto so ma ana de wabo enti ama na ni na yesai onie ifiada na oba ha no Esther nie ofri askwa ene ba ha Asem Beba na Esther de beto ye dem yo akra me da se etiefo se mo be kai a mo amutie na nso ye wa ha no mo na awrai ba ye awrai ne ba ye a o se wone krachi bi ahia ye fre no ayo mine na wone no etie iron boy mom ayo na wone no etie na eba se ba bia o motie na ye bebubu ho enti e wo ka se wo ma ne sika no mfa nko han dan wo se wo no de o ma no ama otu ekoda ne choba ba bia na wo ye adwuma ama wo wura ye ne koda ho bosomi mienu ansa na ohun wo wura bi no wo de to nanim na wo se owura no se ene sa ne te de a ene obema ne baabi no abobonta abodan o ka kire bema no so won de ne wan sidi kura mbam ni ti a watwa mu no ko bobo dan no ko bobo wie ya na bema no abeji ata ne ni ase adan a wo se nya wono a nka wonim sa nipa na wo ma na asase no enti enam ne so ne ohun nipa na wo ma na asase no enti se wo de wo ma na asase a wono ne dia ti wabobo dan na wo ne betrem wo se owura yi ye obi a wono mu nsa pa afei adwaman fitaa yi de obobobobobobo awrai na se ono ankasa nua maame ko papako wawe ne kunu no awimienu aka ono na je se abusua ba ko no wawe mako miensa ewo wono an dan mo se wono an ninie dakubi na o mo keka no onyini ti dako ye se otuku okoba bi oduru kwan so na osiye ena oba ena opempro no force opem ye na owura no ekoto ni nua ba ko ko secondary school so bo no pa wasu ohunu no an osore ye ena oni onua no de ene wasu oburu onua na be ma no epie ko ye ko kan ya wo se frafrafo de wa hwi ni nua kra onya hwe efise ya amamre akra ni nyina achi wasu wasan ya bonidua wode nsa ene eya kwa ko bonidua enti wotena ho a enye ena akra wode na asemi dimrika wode ebeda yen eno no akra kakra ne tofu abomu no mekaye no iron boy akwaba confirm ya na deny
Baby a woyɛ adwuma no deɛ ne bae ma odidi atem wɔ hɔ wadi atem me adidi matem wadidi yɛn atem nyɛ didi matem ɛwɔ baabi a wo fufuo no okay saa confirm ya na deny okɔ maami hɔ ɛna akɔ didi yɛn atem sɛ yɛn afrew na wunsi ha nensi ɔbɛka ne sɛ na kyerɛ hɔ obayen bra wanim na kana minti obayen no say sister Esther meneno wo nkombo na me se nkombo Krobea no say ai me de o me nima ai ye fra ha otek me de o ba na me sa nkura no me nye din minim no so no me ko no obi ka kire me say mi kunu obehiem baby no aka bibia mi mfinu ntesa na me ye din na okasa so me wakasa na otena form so wo Esther wo bon be na me ye o me o she na o de me ko FM so na me me ye din na me kasa me asam na esem so no ka odi na o ka kire o fa ye ho nti wo di matama na sister bi wo pie ho na wo ka kire sister ni say arentina Esther yese no mantu nufo na mo ye ni say on sister ne be ka say na me be tum pipe mo nti me be pie am be tum pipe na me say ai Krisi arentina ayese no bebamba uko didi atem kire wodi matam odi matam pa wose kwasia form mema na mo tina urede sunu mo munnim nyansa menimi yere ne ban no na ejina ha omba urede ne so akere me mimi wana press 2 stana wo ye adwuma wo press 2 wo be bo urede no amam mo twe na no asembra na odidi atem na okay mom meba eye mon contact the owo +2 no mon je sa radio no emfa mame na me mbo no radio ni so na ye hu se krachi we di atem ana se we ndi atem okay afei asemu a oyere de beto ye nim na papa yi aboni tofu ano uyi hu ano sei mira na ka sam ni na se me bonitua ma yeden abonitua embonidua ano ma ne kyerɛkyerɛ ne die mu nwia ansa kyerɛkyerɛ wo die adano mina no wo ho ne ka bo no te ka ne bo no na me de ko hospital ya de ko hospital na hoto no na oye wasase ye no ma amfata ona me say minim michi minim tumere me koko hwehwem amhu de wi awaye timi me pie ya na mere me ko hwa hwehwem no papa ne kire me say asemi to snap akoyere akoma me nana na me ye me mamra ne yasa mama papa mamno wabodua sha wabodua na dua na sanye no ntina ka na yere abono na me ko yesa no ma na me ko ya na me ko no ho me ko no na me na no kodi nkomo na me se abono be na me de yawo me ne wo wapra otumi dada me se ma hwe wa ho to otumi dada me se wo ko asore na okoda Monday Tuesday Wednesday asana obafie asore bai na ya na kokoda ho nti asore no okona menyese asore papa na okọ de sa no ma na mempe me no okora ye case tam no pray okora me no okora ye case ne wo se okọ asore ne me se medi uchi akọ asore no wo se da be me ndi uchi nko asore ne me se asore ne ye wodi ana ta asore ne ye wodi anta ni nipa asore no panipa da asore ni panipa na da asore de wodi ko na no se da be on fa me nko asore se se ye ho sa to no ko ese okọ boy ho ye se okọ asore nti da bia wotumi yale na me bre ahwawo hotowa no yi mama te de wo ye na ye nti me mpesa te me na no araka kasakasa na me se wo ka so wo mpebe ma
o pebe ma na o kwa sara me dey snap we be ko to so me to so na o pebe ma na o pebe o ko be ma ho a so no be nya ho en ba so kro din me sinsu o de snap ne ko ho se da be me na no gina ho na ti komo na me se me kida ai snap no wa robam ewa wo nsam snap ne hye robam ene kitawo na me se o yesa me de snap no tobo yan kasem sa manen kasem me de snap no be ren akonsuma akwaren akwato na me kasa kire snap su no se wo ko be ma ho a onche no wo ko be ma ho a oma bibianka sana me kai na omo kasa omo patame na me komi fie kwadai asema wasan de to ni se madi anokora na yemesere batin ahwe ni ne ba ko no me ni number ne bla yere no ano so me ni number but ni ne ba ko no mo wane number ni chiriba me anu no mo wane number wa ha me wi a me de number na bere da mawo na wa fra geno wa fra geno se madina de mo pe no mo ye me de sa na me life tie te no esa no ka sam ni na no ntro na wa twa mame ntro me so menim no me na no tena 17 years ni ntime de menim ne data te we wan ka sam a me china ho a na wa ka sam ase obi wa mo se ssa na me hu a me chiti but me wo ho na wo twa ntro mana me nte asia ntime na no kora last we obi twa ntro tam na yete atense ho no obi twa ntro se me yere se me twa ho na asa no so awo na me hu se so bi twa mana me je ayi na yere abom so se asa na but me ko ba bi na asa kan sama me jendi te asa na asam no ntro nko na doso o se ma me abo obi pa so on be bonity bra na yeme bla o ayi makonta na obi sa se esa una kunu on tokwa asimontina ba ko na mon kan sam no na wo de ko wure so wo yesa wi aye sa tam no wakan na napa ne esa ofie ne esa de hu asafu wakonu mesa wa asafu waba na wakwa blend dan ko sheru wo sisan ne se ni pie na esa tamabo sheru jehwe panyan iti apai ne se ni sisa ano so this abono shere me bono te ndura Sunday na Sunday me bo fie me we ba half 5 about 5 na me na bla bi na da ne bla no ano ne yire na da wa ba na me nim so okase me na me yire wo me nim ano yi net na afru ayomba na se bla ne se da be me ya me dia we na se ame na ha na wada ne bla ne se we se bla ne se an o se ha na wada bla ne se an no see you no so la no ase no titi matem ma viro ni nyina wa ha wa titi matem sa na me wa titi matem na me yeden oboro bia ba ma ho a ne no ma ni nyina wa tumete to ho na ma shi no ma no na me to ba na ne tade ni nyina ya moja chaka na me sesa fo ko fa trabi ho sa fa no ma bi ho do fa no ma ne se na me se wo ho ade me do be ba me ka samna me ka se me ba ha me ka se me ba ha manen ka se me sama me so kasara minti o se me pe tu apo na me yesi o me ka me ba ha betuntro na ye no be twa se ma di onia ma yesi no me ka me ba beto wa manke be chew ka me ba abetie na me ka me nokore a kire atie fo ina na mo hu ses me pe no kora me iron boy sani o kasa o mahandi ya chwa no sai wa man ke ba be chew waskwa ke ba be chew wo djuma mo Matesa gewe wa boni dua dodo sai man boni tua me boni dua wa yale kola wa yale dan ho na ya na hwa no mi na me hwa no me ko boni dua se me kunu se me pe no na me wale ka me pe na se me ja no na me ko boni dua ya de se a one na wo say me dru so a me ba no ya wotre mo wo ma miensa enkra ne we nkra no wa bonten omo wo ma me ne nchen aha mpese mi hu se omo ne hwan nete mpacho nkola no me anu no ai me baba ko na ne niaba na wo no ho but ne ba pe ni no wo no ho
wo mani mienu e wo no ne ho e na wo de ba ko wo ho bati ba ko no oba no na dan ko se waka wa se oba ma wie oba ne baba ko kosiram me su me wie akwala no ko ko school wo sen for afina obeko 3 years fun 3 then I say ma wie akwala na ko isiram no way no way isiram ansa ni odni ko sirim say no kasa e oni ni mienu ba na ode ne ko no ohu say ode ne ko ano ko say wa ko sirim ko da ko hu oba no ko ampa kire say ode ne ko no ma ne ya we say ode akwala ne ko ma me de wan ya we because that time na akwala no 1.5 to me na no ya kasikasi no de akwala no ko da Fantini town to de akwala no ko da Fantini town na akwala no so pe masam to me de akwala na ba so ka be da 3 weeks 3 weeks no mama e kwara wan bisase ne ba no wan anasese ne mesi dabe be ma sese me ye fufojuma be ye atuma kita akwala na sese to me de akwala no be ye akosiram akwa mama na o ye on hwe no na me de akwala na ye akosiram enti ode ne ko na akwala ne wo sei na 1.5 1.5 na atwa no fokura na ade ne koi ti sesi akwala na nya sei ti say 14 2011 14 me say me see you asi are wow nta no esa no asam no esa asam no na waka no na Krobea ni okay afi ma men sanhwe ya no kra se ni nua bi free Cape Coast e ba mo nchen pacha ano na makora na wa ha no na me se oba mo nchen baba e che di enti no oba mo nchen se anam ano ntina ano rere aba ye nchen oba no obebo na ma na ye se di enti no free Cape Coast aba mo nchen se no se esa ni chiri ba me no nta no wale ma wafa ta no o san ko ni wafa me wafa no wuye no ko fa boy bi ho ntinto ko ba mfifia wase ni ni peni no aya no ba ho okay te ga no ko ba ya ho no ko no wasa ba esa san pam ne say obechi ni kunu okay mina no so ya ni problem ya dai na ono ni nua na aba ne nchen no ono a betumi asa pam ni nua ne say obeji ni kunu tina me ka no anti na me busa wo no sa me de menim akola ne ya so ano no akola no ano wasala otumisimi no ma ama me watumi ye we no to we no say wayesa no ompesa o se wo fa ni nua ne ntia wa me se ni number wa ha me de me pe no kore te ni number wa ha ni nua na wo Cape Coast no o se wo fa no te na me se ni number wa ha me de me pe to me se ma fra no ni nua na wo Cape Coast no o se wo fa no na me se ni number wa ha gani number wa o fa na wa mfa me fa no okay afa idi otoso bienu ketwa na obetena mo nchen no Esther ka kire wo say ye de ntina ni nua ketwa na ba mo nchen ni nua ketwa no ne me wo han me ni ma de korokwa na wade akora ni nua ketwa no bai onso na aye be ma oni ni ti o me nim wan bo mama ne me gina ho na wade akora no bai me nim wan bo mama ne say ni nua opeso ba ni nua ye de abetena nchen mama ne na ofa ni nua no me mfa no o se ye no ono a na be pie so be bu pono ya oho da so watu afrim me mfa ni nua menim no menim Esther de be menim no me na no na tena tete asasem me tobo iron boy oh tobo ya be monje Paulina number nto in the bar ya sebe akwala na betena mo nchen akwala na betena mo nchen no na oyire na beka se ma be pupu na hu se mi kunu be ma hyem enu ohu ye no tufrim at once ujiri se de na be na kasa because me no me ndine nia o me ndine awokase me ndine ne nia ne da obwa me ndinu because ade no the way o kan sasam no mo kan ni na ayentro beto mo kan me kase me kan obiante because last time mo kan sam no kwara me kase mo yesa mo di asam be to me pesa no ma no nti ne ma me kasa ne ma ai tobo wo fa na wa mfa no because me I'm sensing something say ura way to be gina yanim ha ka kire yen say bibi kasagu na sum say kotwa bi na mana kwa akobo a maybe bibi wo baby enti na abasa no enti mo mpe Paulina no eni ni kunu asem bi akọ Paulina ni kunu anim da
asam no when na bo akwala na akwala oh me se men kasa me ma okwa ya men kasa me na bo akwala no akwala no die nti no obo no so o medino sade no o se wa ye dey sade no na adwale wa ye ho isaro adwale wa isaro to me dwale ni me pie me nsa petro me nsa peto me dwale na me pie na akwala no so firi ayi ura dan ya lock na me lock dan na me se me diga o ko di oba I saw Jai Dynasty no be baba o ko fa oba nti me lock me dine lock it to dine lock it nti I have word I banana nti me usual banana na no so wura ho an share kola ni we so nti akola ni be hu wo ho o say o be hu wo ho akola be aha nyapa akora ketwa na wo se na ne lock na ofre dwaye e na eba na o be hu wo ho se na so nche pieto na be ano so ahumi wahumi nti obe pie ya na me so me pie na esa say Martino no sha serbo akola na me say ade ko me pet me panty ko me say me say no akola ni so esante ese me sha petro me panty no ayesa na pam akola no na akola no ko to akola no ko no dia anokora ye ba ko akola no ko Paulina kunu ho no omo se akwa bisa akola no na akola no se ai Martino akola ne kan se Martino no omo bisa se Martino sign was say 2 times na me say me na me do 2 times na tobo wasema okay na onfa na de enti na akola o de enfa so oba na etwa ntro de enti na akola ne nso ko katre pole na ni kun so wafa no esa wani esa no to wankasa David men kasa ade a wonyeye akwala ni ntwanto so yebusa akwala ne wopole na ho no akwala ne kade ayon boy pole ne ba akwala ketwa no wenua no ya okọ pole na ho no a yebusa ro no akwala no okade ne wopole na ho so ayi na ka pole na kunu no na bisa no ene okade me tino na oye me so me ndinu na die enti na ne akwala ne beka na menim ya se poli na kuru ne koto pant ede ma akwala ne kura sha du kosrim menim okan isa no me ndinu iron boy bebla me ndinu because me nim kama asa enti die enti na akwala ne nso ka se wafa no enti efo mu na muti o enti na wa bla no Iron boy, dear, me blow asasi wesu no. Anunti na iron boy na blow asasi wesu pa. Fufona no unu na no da. Dear, oya me niamu fono. Auntie, me media ma blow. Miss ayawa. Oblano unia ketwa na obo no ma ne ko pole na ho ne ye friend say your friend awroko iron boy I put it to you se pe wasema wa wo kai awroko wafa no manfano no kure ba ko iron boy me say dia wo kai pe dia wa wo kai I put it to you se wafa kwala kameka no kure oria tobo ye hwe instance bi iron boy say omo ho no adwa ye hye ho eye yate wase entinu akodware a oba onhye pieto ena wapie edanum na akwala ne nso abepiem edan no aro meba tobo mame amen certain instance aroko eba bepie edanum no kire se na iron boy nhye pieto di akwala ne behunu iron boy ubi bi no obehwe enti hwa enesta nso ebepie ho enti akwala waba be wura demu aba be hunu se ne sister panyini kura akunu sebe ne bibi da so ya wonhye pieto nka de na sa akwala ne beye nka immediately obe back off na wapia bonten but we there hweo oka asam no ho ye nyina ye nisam na ya so tie o akwala na mpie ma Esther babeto
wo iron boy ene awroko a waba behwe ne sister panyini ekunu bema e wo dem ho okay ene Esther te se obo awroko ene obo awroko a se oni ni kunu twempna ene ode awroko e ko Paulina ho mo hwe Paulina number na yembusa se die ne siye iron boy se ba be ka kire ye se awroko ko Paulina ene ni kunu ho no okokwaje tumu ewo Paulina ni kunu ho se ono iron boy afa no meanwhile iron boy so on fa akwala no entiatiefo ade ewe mu hu ne sai tina me ka kire iron boy say me I put it to him straight up say iron boy every awroko wo fa awroko mompe Paulina number monje ninua ba ne nso no no nso wo jano what did you say Dabi menini number jai iron boy fa Paulina number my menini Paulina number Blana wa wuyenti guys iron boy who nim Paulina enya wo yiri ni ane Paulina aha shesha so dia me enya ayemboa na hey manya sadia no wa wonom nsa wonom wadwe wate won hwe ya me ye wade wo studio ha wonom nsa wonom wadwene atiefo mompe Paulina wonso se wo Paulina number e na woka me pa chao Paulina te hefa wo ye adwuma wo so the ark Asqua ark the ark oye de adwuma wo ho wo ye clean wo oye clean wo the ark ho enti ote hen what as insign and then first no ate Asqua baby a she no aha na she ni kuru ne de say kila bi wawu they also okoto draws se awroko no onu wawu ne pa chao Paulina ya se wo ye adwuma e wo the ark wo ye cleaner wo ho na wukunu ene kila bi ya se kila bi de se we frim unua ba ene Esther abono be ono wa ha atoninga ono ti hot seat so e wo take ha mesrawo so obi nim sa Esther ya nikunu na nikunu ni kila bi na say Esther wote also wote hefa wote he wote atonsu bokrum okay na Paulina say ya se wote atonsu bokru mesrew se wode uni ma sane ya ma kire ni unim sa Paulina we ya ka kire ne se onje sa number we na onfre Asem Beba Dabi before say ya fresh number 0244 211 772 Mr. Paulina very urgent emergency enti Paulina na wukunu de kilabi say ya sort ya tonsu bukru wo ye cleaner wo the ark jesa number we wa wunim no famani say ya na ka kire nse onfre yen 0 onfre beje Asem Beba Dabi de sister bi afre wo hwa wunim no fresh number we say ya me say ti so amambio 0244 211 772 fresh number we say ya unim na afre no na yembusa Paulina say oni ni kunu kilabi yampase ni kunu kilabi ekoto dross de share akwala no aroko de aroko kotna kem at once de ni ko srema obekire ye ifri ho a ye beji di ofri keep buy ne so number say yampase iron boy afa emaya we mienu a eno na e hasa gawi enti na ma use the word say yampase ye yesa confirmation we ya ka iron boy ye no will become Dr. Mankwa hello aja akwaba akra yaja what is papa otumfo nyankopon adawro man na ntumi ntia ho ye pa ye da nyankopon ya se wadama ene ye dwada nokwasem edru dwada se ya ewrade fie heba center nyankopon ne nananom adawro ma de obeka yensa na wonso ba
wo kyerɛ yɛ ma yɛte aseɛ sɛ yɛ nananom ani aboro da wɔn mu gya yadeɛ na saa adeɛ na ɔmo di gya yɛn no awurade fiefoɔ mo di bi yɛ adwuma wada ama ɛna wie yi yɛhyia yi ensɛm bɛn na wowɔ ɛde ma me ne matiefoɔ doctor akora wo de mede wase ma de watiefoɔ ase ma de wahwefo nso ase yɛ transia na da bia na ya na yɛ kai adofo no dofo ba akopɛ ana Steven owo Mazi New Road asɔre nkwanta Kolombo so na Kolombo jase ho na wa na shop ho watwe ne mu nipa ni ahotɔ anopa me awie me chia ne pa meto nchakese de ma no nipa ni ahotɔ obi ani se ku ha ya amanfo enso egu ho a omuti Asem Beba Dabi ya jire so na me so me sa chia me dofo bi friend Augustina ono so Nyankopɔn nhyira ne pa na onye ne kase na akora me mancha kesi enso ato akwa ma owura na owura yere asare Sunday no yekoye Saturday no yekoye ayefro bi wo jaachi kurofuru na Nyankopɔn kyire ne tumi wo sure kushia galam se for na se otumu se wakushia mema sure nipa no so na so tumi se yes eni o me kasa money through yeah my friend here for pa said the fa Nyankopɔn hyira so no onto nso panwom so na de omo hwe bia so omo sanka no ablabom no tumfo Nyankopɔn mo nyi nkyere enne hia sure ya omo so betumi anya abada ye de ateto mo ma wa awurade din mu nti amen akora ya trasi se ya na ya dwada no kwasem titibremu awurade fie ho ye de ne ya titibremu ade ne ye no ho enya foforo enti efro titibrem awurade fie wo babu titi no ma no wo mu ba de wo di adanse kasa ampa ne se no ma no kra bebre wa yo ba wo teka untimi nka eno kwasem nyini nyina na ye ba ya betimi aka because da bia me transia me kirechire no ma manfo a wo mu tie a atiefo pa ahwefo pa wo mu tie no wo mu de wo aso afam ye tie ye wo mu tie nso wo mu tie se wo mu so de babuo mu brada achi bi wo mu so mto na ma ba hu sa ampa asema me ka na ye trodo frafrom bia anim said ye drew dwada se be transe ye be kasa wia ebnara ye transe kase manfo bo mu twelu ampo Nyankopɔn tumi se Nyankopɔn adi tumi adom awurade fie ba center Dr. Mankwa nimdie ne nyansa wo de amaye ye de adwuma ye de ho yesi bia no da bia nse dum ba so nim ya ye mehwe ne giants keka na ya trase de na ye ne wa manfo ba beche wo mu wo hawo timatobi atom ni padua krankro bi do mu so dadwe mi do mu so wo hia bia do kuru obi a we bibie nyeye wasim de mensa no adwuma nyeye entina aka Asam 17 wase awurade me yensa no adwuma mane nyeye wase an mane nyeye odo ba awurade fie ba center sa no manyina ebi ho matrasi me kyira kwan yeni baabi okumase krono bosie red park ho ne ebutu ye di adwuma medim number ne itudwa me sori na se office wo haw ne amane ma mo house so nkasa odi efre me odi wo de fa da mo de da me se tumfo Nyankopɔn adom na ho odi ntumi ntino awurade be yo ho nsenkyerene amana suyi number ne 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 esi eni baabia okumase krono bosi red park akra trasi da bia msi trade ya sekokromotie no untimi nsa ahomopo ma ne nyeye because eso biti etiti a untimi ntrase tika kunya accident ase etu obi tu kro afoma so di onye ntrade edidim because train edidim wo wo na wutiem na so so di oti ade kranko waya ya na nkwa odi tutumi kabla wali fie ba center ye trans se ya nyese bia ya bu yesre mu nka e kan asem wo mo mpeso mbedi adanse dose bo betra be ka se o doctor no man hye ho da bia am se ko fie ko di adanse fa kire obusuafo na obi nso yare anu aton ye na amanfo bentu wo mo se mete won ka obi na do number maame da bia on se me trans am sa afo nya Nyankopɔn hye omi mu kase wo tene so so di otini mu dwa gagaga odi abla wali fie ba center wo se bibi ni na mitrim am dududu mitrim hyehyeme me hwefo na mo ma yegu fom wo ha bon se sabio mislam ka bo so asem hinu mu so ne nsuo sa fo ni nyina me kamfo awurade fie ba center ma obi wo se mitin na akra wo se na mani wo ho na mani ni nya me hwe miti start say me ya no en mani start say eye me ya aye sa me se mani ni dum
safo nyam to ne safro wo de gra koma woni so abla awurade fie ba center akora duro na mkofa free stem ba de ehuru ani so no adanse free chiri ba na no odin ba wo ka ne se no obi nim so wo di akodo wo tiema de tiemi e chan e trase wo kwa de trase ya wa de trase efia de trase memne de ye adwuma na moment e kira de ana e trase kase wo ba ye ni abire se krodom ba bi e be wura e be bo ne se 442 ba bi a ade no bi e be bo ho a kire wo ye ka ne nyansam ye nka mfa entoto ye nto abusuam da bi wo de nya hu ha na ne apene pomato bre na ho ato enti wo tiem na so de ofise wo de wani no aye o ya na nko wo de abulawrade fie obu ane de na ehunhum asem ye no be trase be kan be mo ahunhum aduru enam ka se tim mo bi aponchi bi nom de ohuru bani suru mani so ti wo mu no wo de hu tie ni ye e chan ye trase no wo de ho wo breast cancer afabla ye be sa mawo kidney fo no busa akwa mu di adanse wo mo be ba machine be ni week na tu so ba no bo sense san abam bebre wo mu so se bi oburo mu tomato bi ato no so mba ye wa duro ye wi a kiro bi no konom na wo hye ni mu nyina na ho ato na de say ahara wo mu yade nso aba wo tie me tie ni yo nhwe mu no awrade fie ba santa aba ye free obi no abo ase obehwe ni padua ma gisika da bi okọ ba bi e bi 2 minutes 3 minutes me wie lab ni nyina me wie na misika me de koya asa ye nte sa wo ho bi afidie bi ade adwuma bia de ade hye wani ni de odo na be wuro mu nyina ye free tie me ade brawrade fie ba center ye nkasa ye agisika buma ansa na ya hwe ya de da bi ene nkasa fafia bi so ba be sa duro nyina anso fa kọ da bi because ye say kwa cha de fa diska na ye enkwan cha de fa nso diska na eto entu de o tie me a kina wo de bra wo ho na so office stroke duduo bi aboni pa bi atofom ye ho ne ye twa dua so obi nsa na apagya na gina ho wo tie tiem ni ye wo de kina tutum ni kan fa sa ni pakora bra akora maami bi asa bi o mi nka nwo obi enu ase ba du ba bi se be kirikirim no nso nsan no onum na ha ne makakra no mbaji adunum de mana afa so ntimi na yonko bana so na kwanu nkotwa wasida bi maja kwakwa to afuru mi num biem obi num nsa na etetewa ana bla bla fie ba center wo ba duro no de so wono kura na se bia de wo so wo ma wo nya de bagibi wo wa betim de ayan amana di wa kura bi nso atu cigarette num eni sabio tawai bi enom tramo ya dubone num ade fa na bla bla fie ba center wo so wo ma de jai wa nkasa bra wo ba mu oduro ni amu akwankyere wo ye wi na akra ma mi ntu nipa bi fo obaji aduro no ya ne na pesa na ade ni jai da bi o no utunu no ne da krupa na baka odi atunu mo ye da bia kan ba abru na da na ekobo mpa ye 21 days na wa ono kra ye 21 days o baji adu aye wi aduro no tumi nya wura no kra bo so no abo so asesa na aka se ne na me di aduro na ya de na mantine na wonya ade a ya de du ba bia mama ya dwene no se bio misrem ka man nko akiri kakra wo mo baji bibiom nya otwa nhum bia da bio mfro mu di adansem enti se wo tie me na se na wo tie na se office wo yo ba na se awo mu nsama ye de am na me se wa haba ho ba e ba mo akosom wo ba ka sa akira haba no ka ha nyina wi atibi fa kosa de kosa ya ayire so 2 months 3 months na afa ye fun fefe wo wi ade afam no so ba wura de fie ba se na me se obi de CCS me na me ma ne afam na sa beto ma ne wo ye e ya duro tumi wo ho da bia me trasa me se wo haba no de obi a obi ba tumi aduro ni asem no tumi aduro ndo ba ho an ye kirikiri ma hu sa ampa we tumi aduro kwa me aduro bi wo kra ye wani aduro me kira wa mitimi ju kosua crate ma anye a anya adwuma kwa de mam sa na ye ka kire me e na ade ba bia da no amfa nto so be frato enti me sa de number na itu dwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa wutie mi koko bi asuto ye free stola de ho ena no mfre koko ni no ena ye wa abon so ho sadi nyina awurade adom ye wo ho aduro ho se bi tete wa tutunika bla awurade fie ba center obu okran de nso asisis ne hunam ne wa aduro de ma anu mani nyina be progu wote wa ye de tutunika na bla awurade fie ba center obu onso ni dane krankro wo no so ni nyina ye ho adwuma ena nana da bia metrasa meka wo mo tofom asase no wo mo tofom no efom asase wo mu so no wodi nipa bi ya nkyem kakra obu a wonte ase obu a wotofom na afom asase no obu a na fan se ye ka de abafom kra ye twere no fona ya de bi wo musu bia no obi aba awurade fe odi adanse wo bi wo presti wo bi wa fabra na media me se me ya bibidu nti twi nkwa na meka wo mo ya abrofo duro nka bo media me ya bibidu nti twi nka matrasa abo twi na eno na ya de awo me no so tumi ni ahodi wo me nkwa kan presti me kakra me ekura no ma no akofo eno
me no say the tree and also be our top form from yadia one so we pan bra urade adom wo nipa bi wona adwene mu when I didn't get basabasa on a mano casacasa in the young wajuma, and now who team now Tiana asthma, I mean, Tan can was him. Well, we say asthma, cocotte, cruma, yet yes, to us, yes, be a show, yes, said to us, asthma be one nipa biswa, or the Cafana bra. Ya better man what on quarterly call or where the 8 Bobi, quarterly call Koji, Bobby cause my young quality of Ambra ready for bar center. Ubu also our boss and I drive your session home. We and qua Briar will draw. Good. A blow, yes, you. Yeah. Can say about say no be the diabo enti na say am fan sa the best we dey try the try o no wasa wasa the better tew ye dey no mo di bia be di bi e be wura ba bia tokuro da bia eduro be wura titi brema wurade fie ne akọ nya de bia titi bremu de o ba no ma ne ye no na cha say me ba me ye ba ma adura mo wo say be ma afọ enkwanti ho a wo musie wo na ba ma afọ a wakodo ne so se kana bobo bia ma no akuma wurade fie ba center gonorrhea ya okwanko wo de oye na de osoma ya nkwa me kan fo ready for ba center ma be je aduro ni bi e be wisu obu obo sa ya na ma no ni nyina hono wo dwon so anu wo tiem ebu okro ntokro de da ho ye wo aduro de ba matuma mo nyina be ye agum obu won so asem wa de mo aka me de o wa ekọ no tunka wo so ho ni yiri na se vibration bi ka sa fo ni nyina ye wo aduro nwanwa so ho a wo ba e be ma obi bo number no number ne ye me sad number ne tuga sorry number ne 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 enya no nkwa ne ye odo ohunhum asema bibia de bra me ntra se wa fabra we fi ba cancel ye free and trunk asema e gisika ho bibia sika ho bibia free na mum ye wie na se ye de hunhum ade ye hunhum de ye sika na be come on say yes already fi ba center ye du nwuma ho e wa already din mu nti amen ama ya duro bi chame next week me ba pa de me bro bi na do betimu hwa no mo se no ma wom more careful more careful me jodi o de me bro ya go for Israel na sound na se me ya fabre me nko na no de ba ya na kwasi a champion je wo no nko na je enti we nso fabre me nso me nko enti se me nko oboa me nko me ji wi a chire no sa eno anu na ye ha ho me pre me nko enti adofo we ye Dr. Mankwa the natural mind baby atokuru da bia no eduro bewura koye nipadua ne mu adwuma amwanya hoto ma afidie ne na ha na meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafia ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie aduro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du yenu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa MDAG ejwede nkrato ya Mira yes my dear ene die kade wom bia kire me oh na edie be pa na me sie wo wo de bebe sie me da oh me adaminim de me die sie wo an say makoto dawu 3 sister capsules ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no ese metimi ya tie nyina free na okrai me ma dawu 3 sister capsules empa me ho da ayem sisi mo adwuma na tumi se sabro so ma me na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment wo mo
na ye se nansan ya na wo complain wa poso usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokuram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that che ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo
abofra ne so de bia wo bo ne se na desua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by grace ma yenhwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no yemfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by grace medical center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by grace ewo Kumasi Bremai DVL Nenchempe Osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mbekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa se o petam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4 yadamase. Yako ya yaba aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na mwaso eguso a. Ena wie mutie, ena wie mo hwe yen live enso ewo afidie no so. Na ena dai awodadie mu nchia enkomawo. Udin de Alice Nana ya Kunedu. Alice Nana ya Kunedu o wa dansia krofom. Countryside pub ena wo yedwuma. Obapa enei wanya afeko edi aka onfie ho. Na eneye wawodai yesre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nyinkyere. Se na aya enkan. God bless you and a very happy birthday to you. Arafoni adehye straight up me kwa homa ne so. Me ne Esther ninua Paulina a ono na sebe ni kunu kilabi afrimu. Sa asemi yesi yakọ Paulina eni ni kunu anim enti wono mo ya dance trodo. Efa ababa we nua nom nkuma yesi owurai iron boy eni wono mo daaye no Christopher Atenga. Paulina maha yeah o what to say yanso ye ho ye Paulina unim Esther Hello Paulina. Hello unim Esther Paulina Esther ya odie okay na akwada bi a ye frɛ no awroko wama we awroko nso ye odie mo last born no ɛna owura bi a ye frɛ no Christopher Atenga iron boy ɔno nso unim no ɔno nso ye hwan okay na wo sister Esther iron boy ene awroko asem ben na munu awroko ba betena wo sister Esther enchen e ba beto wo Paulina ene wo kunanim enti menam so e ma awroko ofiri Kumase esan akọ osrim asam no na me patie no nti kan sa asam ne kyerɛ me me pacho me no wo fie
That time and me to see us here, but you see the work. Kusa. Let me walk here. You want to call me by it. Oh, let me say, Ade. What say, Mrs. Tabono? So, what can I say, Mrs. Tabono? So, me say, for friend, Mrs. Ade, why you don't know? What Bonamana, I don't know about it. Also, when you find it, she doesn't know the road to our place. So, I don't know Bono. No, say, I or for two, listen, say, I call an or what them or say, listen, let me say, I am no correct. And now, no, chance like she just so I am no correct. Let me say, oh, me for them and all that day no position. I don't know, yes, I never managed 1 year, but I am no correct. I am no crab, Mrs. Tanka. Maybe so I say I am no crab, I am no correct. So that day no crab me boo, but I am long. So, yeah, then you can't say, you remember now for because what's an eye, baby on back. Why not? Emma Aqualano, Eke Scama, Eco Foca, Ecoye. Okay. No cresse. Ebra Polena, Jania ba wufi wa na wusuno. Sebe na onshe draws. Ina akra awroko no odwane ba ufie ho no sebe na won hye draws men take in ka was ata na man check it was panta na wan me won so uni aketo no no ubuni ukunu echi ni busa ne se awroko eyampa se iron boy afaw mu busa ne sa ade asem no kai no what I like the way no almost no. You mean this is so the chapel and say I'm a friend. Let's say control man. No, oh, I am a friend. Let's no, yes, sir. Because here the Uba say, maybe your Benny is Maka Friday. Yes, a banner or for yes, I know. Oh, no, so I couldn't say anything. Now, catch it, I'll say. Eya baako pe na o sister Esther be pie so na iron boy ne na yesa ana woni na ye more than one me man bi kan say we ye baako ana mienu but sa na o kan wo se mienu me kai wo say me kai na che say o ka so o ma ye more than one because every day Ready, I can really that one of the pie. Okay, now a free hono, a roko, what an incabio, or we're free crying coslim, and all that so on crying ho. That was that was three, for another reason. After that, before Accra. Na ebra, a roko, a catcher or confirm chiro say Annie. Yampa se iron boy ene na da no wonso nuane aroko o confronte iron boy se adenti na wafa me sister panyini na keto a wabetena mo nkyɛn so wasa afa no u confronto no ma reporting about benzina atam yakon ye that time no kra take you and kra na nkataye because of that you na ne me buku me pese mi hu se wo kɔ iron boy so e kɔ ka kyerɛ ne sɛ de akwala no aka kyerɛ wo nie na den ne kɔ so me ko bi tane sɛ tama no sɛ adenti no ye sa what one ya aka de bi one ye sa na sɛ so one ye sa akwala na transfer na me sister na transfer boy ya sa de one jai enye because akwala no sa boy ya no sa enye no so me mane ya dey like as you take it from so that me see me there me go okay say yamane nya boko e mama semma and what say yam fan one year sa no kan so 1 year sa so 1 year sa akwala me ye dey on transfer oh so me ka sa no wan ka baby na o ye ko mu an ka sa bi so that day me there me ka sa ye na da fam to me
Make a I'm a dear Catholic and one in the boy. Ɛyɛ asɛm o. Na wo nua baako nso firi Cape Coast ɛba bɛtena Esther nkyɛn. Na the ofri Cape Coast bɛtena Esther nkyɛn no ɔno nso wote sɛ Iron Boy ɛne ɔno nso ada wote. Okay, me see but me dey me knew. I didn't see. But me see Mrs. Saka say ɔno no buy yes na ɔde anyway sa buy unto me pese Mrs. Saka buy where then what father. And then we saw by our yes, so that time be a museum. You go for that time from him and because Miss well, the yes, you can now. Let me do that time there. I was here, may I make review. But me say me, son of me buy our kind that time. Okay, now say ya Paulina, what hunu tebia o sister Esther, say ya wewurem, what hunu. Me say what hunu situation and say ya o sister Esther, say ya dia wode ne ho akowurem, what hunu. O sorry en sankwa no onu mo enna say wono ankasa anum wo so wo boda obi da achi wa ankoda fie enei owo yanim ha oba o say ya wa bosram na bibi eka something speaks egu ni trim ka kire ne say onko twabi na ono nso akotwa enti wote yanim ha ikura no wa bo unim say unia no wa ton san no muntentai unim Nanye se eyampa se aroko eka kire wo se Iron Boy ene nada wonyini se bia one nada no ne wo sister nso ada no eno na sesi ya ma sister na tua nsa no mu a eye ne saa no na saa case ne ba ye no wo frɛ ukrom wo bo mpanyimfo amane se ade a aroko aka kire wo se ne sister obetena ne nkyɛn ne kunu edi aye ni nie mo ka kire mu kromfo ma ka to me kromfo ba me ma ye me ka kire o ma me na aka kire no okay enti aroko na nkasa na obusa no ma ni si ni pei e ka kire wo se ane Iron Boy ene na da meboa me da se Paulina atiefo Paulina ana yakɔ ahomane so na yene ɔno nso ekɔkasa ye no Iron Boy yeah Paulina eba wo ho ene wo ba be kon kasa wo fie ho se aworokɔ aka kire ne se wo wafa no ɔno be kon bye no na esta na bye ɔne obe coin no na esa ba se ma di ni nie no ne me so me ka me pese omoba no no ma fra me ne yi na tenese na ma di for yo na ma ka kire se but de na omoye no na me pese me ka aroko se wo fa no ya no kore okay say Iron Boy agi atum say ya mpa so fa aroko ene Iron Boy onyi ni ye se eno na eye Esther saade wu Esther nyano Esther se no misano o se ayi mina no tina Mrs 17 years ni to me no misano akita me baba ko ba peyini no ko to me borin sakura no ni me bia akwala no na Iron Boy e de ne kan wa oyere ena ni nua kuma ba betena mo nkyɛn se wo befa ni nua ketwa ba cho media me to me nkyere be ko ubetumi wa na aye bonu ba ubetumi die ne ba utri ma wo yesa one ne ye dodo say sister me musa wasa ayo bonsam dabi bonsam se we die men function bonsam abe ka kire m se we die men function dabi o se we wonim hohwe o se dia wo kan wonim hohwe o se nyo on ne be dada unti men function no o ka kire me o se men function no Iron Boy akwala no ne de ne ho bai se fanana
mekase mechira na ntina mekase ebonsam antina mpesa o kire me no akwala na ne ba na wa na wo kan nsem edigu akwala na so ma ne te ase na ade fa no akwala na nkasa na ade na ho ba enti dana Esther ba be pie so na yesa ada no e na no afa no na na yeda be yesa ada no no ada boy isaro sasa ada na nka wo be pe na fa ne nso meboa de o so ko dware ba ye na akora ne be pie so no sada no de na mese o yesa obe ho so be yere o yesa obe anya enti a young boy obi ti abonten no otieu na o ka kire o se wo ye trofo twa ntro a obeka de say no kura utwantro so bi wa hatu utwantro na nani adenti na onim se no kura nie na utwantro ne de kire me say oye pina yanka so kata no ma bi o kata no ma bi wafa wunua wafa wo yiri nua no esesa wo kata so tibia Esther namu Iron boy I put it to you point blank say wo no amage no aye say na anu kwara wanu mesada da okaseme mbwa say wa BS phone line we are no BS phone line say me na say no mesano na ni ni wa okay ni ha Mateo asa no obro insane dada yo mate atiefo enkomo ayedie mu nyina moni ene maso esemu a mu tie bi Iron boy say ai akora na ware no na edio say ni edio woke kwasu so we ado na mani ntina mekase ma oboa wo frɛ no ka kire ne say hey order in my court oba no frɛ no ka kire ne say FM for ne frɛ na e ma ne nka no korɛ ono so wo we no so beka wo we no Iron boy wo we no ado dia yambo ne say we ye modua wo we no na we nso say o ka say wa anwe no wa gwenso saw se wa no akura keto an saw ka se wa say no kura wo ye panyimpone pa wate wo ye panyimpone se mate majatum wo ye panyimpone majatum be ma wo ware oba wo hwe na wo yiri nua ba besra mo a wachi akura na we no dia panyimpone sam na wo ye ne sa no se ya again no wadane nsarefo wa na wa ye ne sa froko wa no aye ne sa froko why na wa dwendwen na aye odi aye girl ne sa sisi a girl no wa dane sa dwiam now what ti wono adey mo de ma fatiti ma atiti a wodi gewe enamu no wa nkasa eye ma adey wo yiri nua keto na wo kwa kofada sa bi twantro wo mpanyi ni mu asa market utimi kwa dasa market onsumiano jansano mno na adai munyina mu firi mu krom na maba santima mu ba bebobra sabi ho wani akese entupu ehunu kromo wa hwe yi asem kese na beto na wo sabi ya kan sei no sanka ya kani ena ni nua no aye ni sei ya nka onim se ne betwe abo so ya wote hono mo na wo san ye mensem wa hano no atiefo ni adehie obo sedem mama menhwe we wa hamra na mema mabedwafo nso ho kwan na omumra mu bi awiai hepa plus pavi plasmos eye enromiensa ebeniche baafo na de aba onuaba ma wutie me se unya bi na se ononomo a ebeboa ma onipadua na gina brane kire se eduro we eye well being ho adwuma enipa da se ni se well being ni nso gina yi a yade bia ni hono mu betumi adi usunkunim enti wutie mi ma na moto na wura ba bia to ne eduro bia okwa akasa wo pe hepa plus pavi ana plasmos ye woni nsuo wo ho ye woni topa ye wo ho se woto na se ononomo a eboawo se wo ye be ma wadwuma dinti eya apekodu bi ditu akiri se wo ye oba eya arewi atadwe bi fatu akiri na emoawo me bi eto nwo bi anso de onye wuram na aka se ope hepa plus pavi plasmos a se nsuo se ne topa ye o ubenya bi
Your number nso ye 0542 778572 and 059 1367898 ofresa ahoma wiya ebeboa ama enepa enso etumi akoso. Okay, a very short one. Medama say one fancha yemfrem djuba ne yedie mesramo ayi sakrachi we wa hweya memi ache no hasia ensamfo enu odi no sebe nipa ntena wiase enye sankwase ade we ade a sebe eye abusude ne de ohaw kese pa ba abusuam ebinie dana jataba kura frɛ no ka kire jataba sɛ wo mo ho ne kura de we so peso ware we nuane kura ka ho betumi ho no oba de ba kire mu sɛ ho no wo hwɛ akwara ne yi a eno kura ye wa abusuam ye sa de no menya ma me bumfu sese ye wate what the foolish what ding some phone nya cha pasam men kansa jakwa me sesi ya hwede again what won mo na waye no nka ye unua ba and why you say yanka wo wani beje awura wo sesi ade ne hia wo kana mintie de hia me na jai sanom na wo no de hia me say me hu ne say a na me yema hyeme me nua pa what me dimi atiko dimi nua ndia me kasi me numen sa de me numen sa pa was a famen tuma me nema me tad me bibia ho no de akonfio no de akoma obi no atena ho enu de won famen tuma no wa so obo jotire won famen nema brem me pa cho won famen nema ne brem yesa mi hu na me yemchim o de onioma ne bra o de a o yemo nshi obi one ne betene aware so ndia sisia na memene ne minene wale biom de o ye me no me ka se me hu na enye nte se fese abedwafo bebem na Volta Drill Limited enso ewukumasi krudua imu ahojo daban to be precise aha ne main office ne wo onuadofo awutie nie se uyo obi a opese yentunsuo mawa yen yadwuma titiri pa ye no yetunsuo enti menkofa nkwankyɛnfo no emo mo matwe woni ma Volta Drill Limited for emra meye adwuma no na onye no yiye emfama wo boho drilling ye wanim difo ebeba behwe emfidi a ye de betu amana akofom na ya twensuo a entwa da ene de ama wo se wa man nkwankyɛnfo no bia betu na problem abamu a frɛyen na ye mesiesie ne kamanso emfama wo ye number ye 0244 299 520 and 0266 43 2210 ewia Dr. Dawood Eda Dawood Herbal Hospital no onuaba ma wutie me se wo ba bedru ejeso krapa edane a enkane na metro FM ni wom no saa dan no mu ena sese Dawood Herbal Hospital edi ne dwuma enso ewo enei se wo ye obi a awo ho aye wo den wa papa wunya bra doctor nchen na obema na pa ho amawo se wo ye bema na sebe obema ne da fom bem wo ye ne hwea enye ya onuaba mei onso tutu anamo na bra wukunu no fa ne bra onuaba ma no waka ne ha wachero fa ne bra papa no be ma ne duro ama asa pagya agina so meka sei ebia emojabruso bi abeda ne si akwan diabetes uyo obi a esichire yade diabetes ana hypertension mojabruso hawo no ana hepatitis B ana enemu yade bi no akwakote a wako a enko ana ulcer ana prostate mu hawo ena wanya fibroid bi tetew ohunsuo ni nso ntumi nyemba no sasabro ne ahotutuo wode e bra Dawood Herbal Hospital na papa ne mfa ne duru nkan papa ne number eye 0244 886437 ena 0201 681 717 ode sa number we wanya ifre na woni traditional Dr. Dawood no ankasa nso nkasa na de wonte ase no wonkyere mu nso mfama na nuanom abapa mo eye the biggest online shop in Ghana
say ya me ne wo ka say wo ba Google Play Store ana App Store na wo download this app yi abapa mo a onua ebeboa wo pa wo download di abapa mo app ya ade bi ehia wo dada sitremu bia no ahai na abenya bi na wa order free order tuaka na ba bia wo bia no yemfa mrew enuoma ye use wo dem edem nuoma enuoma ye use wo kitchen yentade nuoma ye dinua ye phone tap bia wo hia bia no wunya ba bedru abapa mo a ahanso ebi wa ha ya watafo 3 miles sakasaka park ho ya number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 ubetumi nso afre yen ade a wuhia de wo pe no wunya ka kire ye ne a ye de bebrɛw na Faith Homeopathic Clinic nso wa Henema Kokoben Jomax company no ye ben no ye ne ye ben 18 junction no Faith Homeopathic Clinic aha ne di adwuma na wiei se wunya botre na tutu anamo ba be pie ye nkyɛn a onua ye di mfidie free India ba ye de be hwehwe nipadua no mu ba bia yade no akwa akɔhyɛ wo nipadua no bia no ye de aduro be kan ama ahotɔ aba ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwa so sɛnea wo yawo ana wo hawo ne tie bia no ye de bete ne te ama ho atɔ ye twi free nipadua mu ye detoxification afei wo obi a stroke yade de wato ho wuntimu twetwew waye mre wompam enam yade no akote wanya ni ho haw ana ulcer onuame mpa aba wate yagidie se ne die ne tie no Faith Homeopathic Clinic na ye beboa ye number ne ye 0244583859 ena 0275969414 wanya sa number fresi se ya na woni Faithfo enso enkasa papa we na aba hai matenenka enso we ni de dika ya me nnahia eja na hote sai obade adoma ho de ho ba bi very good obade a chia me akra edi asem na apese obusa ra kire wa oso wa rege ni nua no ba ko no agi atum afọ ọsara ka kire mse wuhia wo mpanyina ni ma nsem ni bi wo hodom a wutwa ntro enti we kura no dabre ni nua panyini ba ko na ofri cape baaye no odon so ware ampa okay aro ka kire mse mpai ende ye modua wo so de eno de wonwe enti ye modua wo so kwan be na afa so a witness awura ne dai dai kwan be na fa so Gano na me me soma se on fa de bra o de bae ka se guadie no ha biwa no na no yere me te na sara no na me da ayi mpano so na no so yere o de ayi ba no we da ho de ade na ama ne koto ye no koto ayi ngatia aha na ye de no ba no o we da mo na mesmedino ana akwawe monhwehwe professor Sumbo mame unze wuhia Sumbo wuhia Sumbo pa wuhia Sumbo menti wase enwie yo se obe ma da ho na woyiri nua abeda ho wo mpa so a na enye hwe na ye dai se nya obi afitin preko anu oni obi da bibi besi ansa kwa be na fa so yetio so tie gano nkasa na yede wade ne na atomeso ena ye dai so me na atomeso ne di agro obi a wo shed dross atare be ne se ne saada no no was tenten na obeda wo so na obetena wo na wade ne na ato wo so ena ato do na ato ne so ena ho ane da ne yonko so ona akwa da ne so na won kai se eya oyiri nua aya no me kai ba o kai se oyiri nua ena still ode ne na to so sa de ode to ne so won ne da mpre do se da kro obua kanokre ayi
frafrafo hene wa ha so wan ka no kura ye firi ha ye do be kona na frafrafo ama sa santema mu akura obeyi wa firi a nya say ka bi obebo bi a de be na bo ka no kure oboa me so oboa medine dakoro oboa o hwe no more than wine sada no a we be to wo ne ka ho na ade na da do say ah sada no yanda ɔse wo ba be pie so sɛ wo de wo ho ahye ne mu ana wo we enti obeduru hɔ na wotu firim yanda sada no danda because me kureda na nya sada no na oba ya no won hwe no na wo so won hwe no sada no den me kwatwale me ndino afidi wo ne na tie o kasegu ade no ma me ndino yes me sada me ndino awo ma ne me nasi na ba te me ndino unim sanom ameni sanom woni wo yere ho amumienu ho anenim sanom yina ya buro yina ya buro ho ane timi nom kese pa yeda metumi chere se obi ana ne sanom yeda metumi nkase wo so nom awo yese de wo ye da na nya se unim nom che wo no me nom sabura me yeda tuma na buku ya da ho die ne wo o ba okuta buku ne pen neni ano na se ba ko no wakle ko sima dino no na number no ano se ne pena numbers ni why pena numbers de o keep course no there be ne pena numbers why ka go afidie mu ka we o mo tie ni pena numbers ni esta pena numbers no esta pena numbers no what numbers ni adodo o se hwe ma me eye 4 enti 4 ni nyina ye esta pena 4 numbers estamp na je estamp mema na we no enu kire say record na ko 5 kura na ayi we na delete ni na te enu kire say enu say number 1 and h 2 h ye number 2 3 4 sani ya wa save no save na hu sani mpana no wo mo metumi da abawana kasagu aje no atumi ba metumi da na bawana no ere no mafra do metumi ba aya na mafra ntemi sha set recording na machiu boss ni na the voice no way voice na wadleti ayi ni na film na enkomo ba bi na ya na wo mu die ma hu se wo mo ya wo mo mpana se esa ne fra ba ko no kan se no se se o ahi no se o hwebo no se hwema de ni ye mami o hwema de ni ye mami o de ade mini mpo na ho na mechi o mo ba ko so o ye ne ti na fra ne ba ko se wote no se wote kase no se wote kase ne minim kase no se sadia o mene wo na be kwa na o kwa na be ko ne boy ne se o ay sadia ay wan se o Angola hono no se ay o se on fa kwa ni na da Angola ne brakase no se o no se boy ne se on train blue o se da be on bla be amote no moko a Jambofa Herbal and Spiritual Center Swami Post Office ena opanyini owo opanyini no ye nim ha eja kwa baby o very good mate wonka mehunu na menu nhia baako ne baako se eja Mofa Herbal wadama wone hwan kyerɛkyerɛ ho kyerɛ me ne matiefo menua mɛda wase deɛ di kan bɛtena fidie kɛseɛ so sɛ a na wɔsɛ mede asɛdama ɔtwadi ampo nyankopɔn totorobo nso dɛ ɔbɔɔ no wiase na ɔnwono no wiase na mene mmienu wayɛ sɛneɛ wayɛ yɛi saa na wayɛ atiefoɔ nti wɔne asɛda no yɛ ne deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu asɛda no bɛkɔ ama atiefoɔ sane sɛ afidie kɛseɛ wɔ atiefoɔ na ama no ayɛ kɛseɛ sane sɛ wobɛtena afidie wɔ so deɛ ne sɛ watiefoɔ deɛ ɔmu nyoma afidie mfiri hɔ koraa nti asɛda no so yɛ ɔmo dea menua sɛ obi te menkanɛ na ɔpɛ so ohu sɛne agya mofatia mepatwɔ me yɛ oduyeni ɔyaresani a mede haban ne ɔbɔadeɛ nsa no adwuma ɛna de yɛ adwuma ɛneɛ na mɛtoa so abisa sɛ ɛdeɛn ne ha obi a ɔtia ɛsɛ sɛ wotutu na nama wɔba agya mofa wɔkyerɛkyerɛ yɛn menua mɛda wase deɛ ɛteɛ ne sɛ woba nsantema ntɛm ase kora na habandurofoɔ nyina mena meyɛ ɔmo kasamafoɔ very good enti na mɛkasa habandurofoɔ yɛne yɛkorakora nkɔɔfoɔ kora moma yɛdeɛ sɛ ne deɛ fata sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛnya ɛdɔm na yɛasɛ ɔmo yadeɛ ama ɔmanya ahotɔ enti obi a wɔpa ahotɔ ɛwɔ ayaresɛm deɛ mɛka sɛ
wɔde kyerɛ agyamofa wa na me hɔ a ɔba de adawroma ɛbɛboa yie paa na otwedi ampo nyankopɔn yɛ madom ama bia wɔde me gyina yɛ no wɔde me gyina nkwanta mienu so na nkwanta no ɛfa baako ɛyɛ honam afam ɛna fa baako so yɛ sunsum afam nti sɛ woka agyamofa herbal and spiritual center ne nkwanta no ɛno no herbal no yɛ kwanta baako ɛna spiritual no so yɛ nkwanta baako nti sɛ obi pa yaresa na sɛ ɛyɛ honam ani di a ɔda wɔnda gye sɛ wɔantu anamo ɛna yɛka ahaban duro dia memenka na bibiduro ɛsan sɛ nya bibifoɔ nko ananum yɛtumi yɛ duro kwama ne kwama no ne kɔsa aborɔfo no mpo yadeɛ nti yɛnka no ahaban bibiduro na mu yɛka na ahaban duro na wofiri hɔ so na aba honhom fam so a no kura ne nyame num sɛ agyamofa mentumi ho ɛna mempɛ sɛ mɛbɔ me ho aba so ɛsan sɛ ma me ne twɔba no na duane no ɛda ɛnyɛ ɔno ɛna bɛkamfo na mmom deɛ ɔkɔ akɔdi no wɔna bɛka sɛ maame wei na duane no ɛdɛ nti monkɔ na mmom baabi baako a masɛnta na mahunu sɛ wiase nipa wɔ saa haw no kɛseɛ paa ɛne sɛ bɛma sɛbi kafrakyɛ ɔkyiti ɛyɛ ne yere anaasɛ ɔba a ɔkyiti ne kunu ɔhɔ masɛnta hɔ yie paa ɛna baabi baako a masɛ yi aka first one ho ne sɛ wiase a yɛwɔ mu no madadwene ho me na naka akyerɛ me ahyehyɛ ato madwenem ama me so mabɛhunu sɛ wiase yɛnyɛ bɔne mfa ntia nyankopɔn na yɛyɛ bɔne de tia yɛ ankasa yɛ ho yɛse yɛsom nyame yɛnsom nyame nyame na som yɛn sanse nyame na tonsuo ma yɛn ɔna de bɔɔdeɛ ne ma yɛn ɔna de bankyene ma yɛn nti ɔna ɛsom yɛn ne sɛ nti sɛ wo se wo yɛ bɔne atia wo nyankopɔn a agya mu fa me se ɛnɛ da ne wadwene na hunu sɛ sɛ wo yɛ bɔne a wo yɛ atia wo ho enti ma de special cleansing oil obi di aba a yɛ spiritual cleansing oil wakyɛ ase a sɛ wa yɛ bɔne ɛnura na wo bɔ mpa yɛ ne nyankopɔn adi nkɔmɔ apre biribi afiri no ho na sɛ ɔmfa ma wo a mepaakyɛ bia na wo bɔne no nti ɛna saa de no ɛkwan bie mfa ma wo sansa kyerɛsɛm sɛ bɔne kum bɔnefoɔ na asantefo ngomatire mmienu no yimu mmiɛnsa se woto bɔɔro bɔdan a ɛba wo ankasa wo so wo bɔne na woyɛɛ no ɛno nti na ama wo mpa ɛbɔ kwan no asie enti mema gya mo fa ma yɛ special cleansing oil a mede bua tiefo a wayɛ bɔne atia wo kra obi bɛka sɛ bɔne deɛ sɛ obi ayɛ bɔne but yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ ayɛ bɔne ntrasoɔ a wo no wokɔyɛ saa adeɛ no a indirect wakasa atia ɔbɔ adeɛ nyankopɔn mehu sɛ aboa pɔnkye ne yɔnko baa da ɛde ne bɛrima akɔ akɔhyɛ aboa pɔnkye no mu da mehu bi da wɔ wiase na mmom nipa da sani deɛ wɔse agobɔne ɔdɛ ntrasoɔ nti wɔne kankyema no hyia wɔne ne dɔfo no hyia na ɔpɛ sɛ wɔyɛ biribi ma n'ani gye a ɔse memfa me bɛrima wotwa adi ampo nyankopɔn kaa sɛ memfa nkɔ hɔ no memfa nkɔ hɔ na mmom mede m'ano ɛna bɛkɔ hɔ wama ne head wate ase saa na ɔmo ka no saa na ɔmo ka no na meka kyerɛ wo nyankopɔn wɔ butaye nti ɔde bɔ keterema enipa keterema ɛna meka sɛ ama nipa teɛ yɛde hyira na yɛde dome o keterema ɛna ma wo yɛ nipa ɛna ma yɛhunu sɛ woduru baabi na wo kasa yɛhu sɛ wo ɛna wo kasa yi nti sɛ gye ne wo keterema no a mepaakyɛ wo nipadua no woda mpan nti saa keterema no na wode akɔ abosomfie no saa keterema no ɛna ade akɔ abosomfie o ka abosomfie obi nti aseɛ memoa te aseɛ sɛ yɛnnua no mo maa no mema gya mo fa me dɔfo me yere na japadeɛ no ɛyɛ bosom ɛsan sɛ bosom bia otwa mo gya gu so wode buo mpo to hɔ na wonya gidie na wo kasa gu so na wo kanche gu so tumi ba betenem enti oba na japadeɛ na bosom bia bibi firi mu ba no ɛyɛ bosom kɛseɛ ɛno nti na sɛ wo ne oba nya asɛm na sɛ wɔde na adeɛ no tena fam menkyerɛ nkosi wɔde tena fam na wɔka nsɛm baako mmienu mmiɛnsa medo nyame mepaakyɛ deɛ ɛbɛyɛ wo bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ wo ne sɛ nti mema gya mo fa me sɛ saa bɔne na yɛde yɛ ho akɔtɔ mu na yɛnim no ɛno na ɔbɔ adeɛ adoma yɛ ho cleansing ɔsɛ wode wawim daa mɛmpa aba na wonim deɛ wobɛyɛ ɛnɛ deɛ wate me nka mepaakyɛ bɛpɛ cleansing spiritual cleansing ɔyɛ no bi na fa dwira wo ho na wodwira wo ho wie a wobɛhu sɛ ade no a wohwehwɛ afiri obi hɔ no wo nsa bɛka wawadeɛ na wo se akateɛ si so no ebia na wo kra no ɛna wo kunu kra no ɛnkɔ because of wo de wo gu ne ho fin ne sɛnti wo nyame de ne bi cleanse ne wie na wo cleanse ho wie a obehunu sɛ mepaakyɛw afei kwan abie wo pɛ sɛ wo tu kwan ɛne die kwan so ebia na nya wo maame ebia na nya wo papa
me magya mo fa kura de me sisa me maame wo bayi anka magye me maame bayi na ka me de ho sense bayi no me magya mo fa de me de baya de papa na mo na hunnum bayi so mfaso enti na wo maame bayifo no usuro no wo na onim bayi so mfaso enti na wo na bayifo no usuro no na mpo me sa ka asem biem se wo na ye bayifo na maame ye bayifo honhom na tini mu wati ase enye ono ane de no honhom na abetre ne mu enti hwekwan ya befa so nka bayi honhom na firi ne mu nanka wanya wo nana ana wanya wo maame adan na wo so usuro maame obi be kwa kwagina sori dem abom paye dindin sene na nanu obi kwa kwagina sori dem abom paye dindin sene maame nu na wo maame nu aba be family ana honhom wu me ka kire wo sofu bia ntimi nkum honhom me magya mo family ntimi nkum honhom na mo mechekere honhom esa egu nachi sene baya ontimi ne wonya ema wo nchen mechekere sunsum nsa gu nachi sene baya obayire nachi kwan afiri wo ho me de ade ma wo de yawu ni padua no sene baya sunsum no hu wachi kwan ena waba enti wiase ene de me ye e wo Kumasi so me post office no ne fa ba ko ni na Krobea ma me nkyira de ba ko okay me kyira de ba ko empelifo se aya busonfo so no betina no wona kyire wo na chiwade yeah into obetie me be matie me wo se wukunu efa wachi sa asem okoduru koto a ebia oni adanse ansa ne mefro man kopie ho no na o mawie wo so phone no kura be mani nya hoode bo phone no totwene ana waje phone no kura tietia so wase no uni evidence de obeye de achi oba nini ana de obeye de achi be mani ni aye bese wati ase pe bese ba ko pe pedrawa oi dawa yedi adwene wonsuom no bese no biem ba ko pe no fa bese kokko biemu mienu wo biemu mienu wi awde hwe bese no mu yie esade bi na ha ya fidikasi ntimi modini wati ase na bese no ba bia fifiri no na ni no afifiri no esasa ade bi ana susumi ntimi nka ho asem wo ha wati ase ntimi kire bade aman ohunu se Nyankopon we nyansafo na Nyankopon bo wiase wo se bi bia wa wie akire se anka bi hu hu yenti na wo sin twetwe na demo fade wo bia so akire mi na mahunu enti biem wo biem wi a se bema na wo de ye no a tworo bema ni din gugu paso eye eja de aka no bo number me da se eja Krobea ya na sono konkura yi wo besa wo tie hokosi wo che no wo de asa wo pesa wo che na freja mu fada agasa that's it freja mu fada lucky say ya be lucky eja bobo number no one 0243 me ba cha otobo freja mu fada number 0243 0243 28 05 0549 Mitimobio Timame 0243 28 05 49 me number no wo hwehwe TikTok so a okay wo bo ajamofa spell it no wo bo ajamofa na chiro capital letters na wa chiro 1 so chiro no o ani yi yete say ajamofa 1 e wo TikTok wo bo search bar ho na akobo ho ade obehu nsem egu ho nsem wasum very good kana kura so de chire na he fana nkasa na wo no so am post office here mbutu ominia Kumasi haya so am post office na enche mekopolo ase be me nyanko yi me wo so am post office me mum number no ani ma chira kwan kase sanse ajamofa me dwumadie nti me ntantra meto so me konkran me kwa ha kofodudua me ne mpanifo ne anintini na hia edi nkomo na ade ba akwa maye ne se sa wo frɛ me na sa wo ye sofo wo ye nana wo ye wohima wanka se wonim twese ye ko ba bi sa na ye kora ye ho kakra ye ni nipadom nkohia frɛ me ne muki appointment na ye nhia na ye nye de se fata sanse wo sofo ntimi ne na sɔde ba emihia wa ajamofa ho bono ma ne bio ma 0243 28 05 49 0243 28 05 49 number kura ya WhatsApp line na ma mensi TikTok ni subio ajamofa capital letters 1 na dia soso wasachi ehumia no eja be da se obetinsem Nyankopon ewa wasum sana akwa we pese woti ade ni kosi no odi bi kokoye gewi me ma ne mo nkyerɛw na wahu opa frɛ enkavekam
Ngoko ye ya na kam. Mama girl we ya yobi. Mama girl we mama na yobi. Me am most ka ko Thomas ko no ate. Emo ayen bi. Obehu. Okay, eya wo fe da say. Etie for enti Ejamufa Herbal and Spiritual Center. Ewu Kumasi Kromdua ye mu. So abi post office eho na ubetumi ene papai abompudimpu na ono nso aboawo ewo sa kwa ne so. Aha ye 102.9. Aha eye Otech. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasuguso a ena wia wutie ena wia kroya ohweme. Eja kwame enso ewa ha neja enso ebewrem na asemi moa mo de maso atie bi de mo ani ehunu de ekoso nso wadama Sweet P Executive Hotel ye de ye wokumasi krodua ye mu kentenkro no amangwase few meters away from KUST Ultra Tech Police Station na Ultra Tech Traffic Light na Sweet P Executive Hotel enso enie onuaba ma wutie mie ma na moto na wo de obaha beje wa home wate ye wo 30 luxurious rooms with modern security keyless door locks ya se wo ba wo hawo no onua bejojo ho na tugu wate ye wo conference hall kese equipped with modern facilities what you say ye wo free gym obeda ha bekọ ha koye training ye wo anopa breakfast ya English breakfast ye be more free ye provide Wi-Fi free ye san wo jacuzzi stand shower ye wo mini bar ye wo restaurant wa ha air conditioning rooms a heater room 43 inches flat screen TV and abubum Sweet P Executive Hotel eye home away from home bra na beje wa home ye number ye 0244 35 8478 call to book 0244 35 8478 Eja Peter Herbal Center owo Feyiase Pentecost Junction Lake Road asem na mekan na de mo babumi o na se wo ye obi a sebe awo pa na ye wo hawo a fa ho be dom ana fa ho be bata Eja Peter Herbal Center papa ne so de ahahan na be ye hwehwemu ahunu so obai ubetumi awo emfom so ni free be ma na obeka a kire pain no akofa na ba mana ye na duro wo wi a wo se fa wo yefunu ni gya no na wo yemu adwuma emfama wo se nya wo na wo pe na wo ye be ma ne dafo mentumi nya hwe obi die tumi ye nso ntumi nyem obi nsa buo mu obi akote na mu yade obi die ye pressure obi die ye sikire yade stroke koko die tete wo no bra Eja Peter Herbal Center na papa no emoa wo oba uteke finfia na aka se wo Eja Peter Herbal soup ni bia benya bi ne number e 0543 369993 0543 369993 na 3P garlic mixture no e Piwak Natural Health for nso ne dia ba se wunya bi na se ono no mo anokre me se wo se ebebua wo nipadua ne pa mo all the time mo beda asore na mo abre wo nipadua ni mu na mo ho kyerebo no se moja betumi die frusani ye wo nipadua ni mu a che se wonya 3P garlic mixture se wono no mo pressure ne be ye normal o cholesterol ne be ye normal immune system en function ye eni nipadua na ehonhunu ni nyina no e be free ho fi kyere se entri na emu asisi ni nyina emu be clear ne moja na tumi akọ edie frusane kama baby eto nu bi akwa kase me pe 3P garlic mixture your number is 0248 928824 and 0201 000021 and then we Jerinas Heba and a dig Jerinas Heba mixture aba we say wutie me now de ye chidi ya de aba ai ni pedua ni mu ayemre oya ohwie nye immune system na ye mre nso ama yade abobo oda sori a ho ye oya onumu ato aduane kura wuntumi ntibi ni emfifi boni bi na efiri wo onua kope Jerinas Heba mixture Jerinas Heba mixture Jerinas Heba mixture nanonom na ye wo Jerinas Vico mixture eno nso se wunya bia se wo ye be ma na sebe wa ye mre wo mpam wuntumi mpem ko wanim watiase sisi yadie bi na akofa saa hawo no abawu entima wuntumi mpem ko wanim watiase ba se ya Pentecost ni ka pem ko wanim pem onua me se pem ko wanim nti ba me se wubetumi apem akọ wanim a
wate ase o kope Jerinas Vico Mixture de bi nanonom baby eto no bi akwa abenya bi ama yeb heba shop wa abu station ye ne ye distributors ye number ye 0538484411 ena wo buy Brema UGC adjacent DVL ho a Jerinas ba wo ho ye number ye 0241814677 ofre ye ni a ye beje so and sister spices for Nyankopon hira mo wate na anu awura bi frɛ me bɔ ma baso ama ye sɛ wono tama ne ma me ka so onye onim sɛ wo ye no onkomu ka ase ti ye na ne ote osua kakra no pɛ sister spices ibi onua be me na sankwan mo de agene mpnatwe agina bra ne prekopɛ sister spices fire aduane ma okunu ate oba no mani medi unso unsanu aduane bi eya use sister spices wate die nti ameka kire say ya use de say we ye 100% natural ye ne ye natural spices no ye de aye ye ma amre wo ngotwitwi ni ade mre ye ne ya ye ne kama e de amount sister spices ye wo good flavor, fish flavor, chicken flavor, stew flavor and beef flavor be bia ye ton spices bia no wo de onye du ho akasa op sister spices ye number ye 0243 535025 and 0279140940 and dear mom wa me cry David ai Elizabeth Ohima dear Adowa Elizabeth Ohima Adowa oye nurse ni e wa atweme kropon Oba Elizabeth ene wenya afeko ediaka onfie ho ye mawo a very very happy birthday esre Nyankopon ni nhira ene na hoden se enkan afia se wa onso wo bronco last stop one nabusua nyina omo we she hwan omo we she oh, wa confuse me. Efia sewa ene dei eye wa woda. Obapa. Ene wanya afeko e de aka omfie ho. Bronco last stop na wo. Na wabusua nyina se ne dei osre nkwa husan enkwa ahoden wom enso de mawo. Oba de achia me ye wo take fm ha. So ma happy birthday. Afei Hilary also wanya afeko edi aka onfie ho na we wawofo James Edu ene Patience Edu se Hilary ene ye wawodai osre Nyankopon ni nhira ene na ho bambo enso de mawo happy birthday to you krachi we see e be chena na ase ye nchire no ejina jakwa me so ejina obo ade so ejakwa me no opacha o ma no ntime me ma ne nyina ne so na mo ma me mpon mapon